Bɛbobɔ wo bɔsoɔ no, yɛhia wo nkantosoɔ ne w'adwenkyerɛ wɔ ho. Ɛno, adwenkyerɛ ayɛ sɛ hwene, obiara deɛ fata n'anim, na mmom wode w'adwenkyerɛ reba a, onua, yɛ a na woama ho ate. Ɛno akyi no nso, woretie yɛn wɔ wo fon so, radio no mu, ɛdu sɛ yɛabue nhoma no atom sɛ fa w'adwenkyerɛ bra a, na woadwem radio no sɛdeɛ ɛbɛyɛ na wonsɛe obiara aso. Anɔpa yi yɛ moakye mo akwaaba Triple A man Agya Appiah Apam Dada ni. Anɔpa yi me ne me nua mo. Adwoa Asare ɛna afei. Ɔbrempɔn Nana Kwaku Ampoma. Grandmaster. Pia o. Mo wonderful. Ɛnɛ nso Teabanku Bɛnyame no wɔde yɛ aba bio na firi wiase mfitiaseɛ berɛ a wɔka sɛ ɛnyɛ hann yɛɛyɛɛ hann no ɛna wɔsiesie sɛ Sompa 106.5 FM Accra anɔpa yi yɛntena ase na nsɛm ahodoɔ a ebinom reka kyeakyea anɔpa no, yɛntenetene n'ani mfa mma atiefoɔ, na sɛ wɔn reka a, wɔn ahu baabi a wɔn bɛka de afiri. Anɔpa yi, trending stories no ne ɛho nsɛm no, sɛn na emu nsɛm ɛteɛ anɔpa yi? Madwoa, maame mfiri wo so. Na nnɛ deɛ level bɛn na ɔde yɛ nam yi? Wɔ sɛ the old level na. Apam nie. Yes madam. Wo suit bɔfo ɛnyɛ asɛm kuma o. Ah. Wei yɛ suit wɔ ho. Na nka na aka kane no anka frɛ no coat. Seesei sɛ ayi aboa yi a yɛsi wɔn sɛ Kobi. Wɔsi yɛn frɛ no tilapia. Tilapia nɔkorɛ. Nti seesei ni ɛfɛ. Ɛna ɛnɛ nso koraa kootu no kawuro na wɔn frɛ no kootu. Nti ɛno yɛ nnɛ na wɔn frɛ no saa. Kane no nka ate kootu a. Na ɛyɛ ataadeɛ. Ɛnyɛ ataadeɛ kootu a na yɛ nea wɔkɔ dwade a wɔnwade yie. Ɛyɛ nɔkorɛ. Yɛsɛ wɔatwa coat. Ah, wahohoro n'ase. Yɛsɛ wɔatwa coat. Nɔkorɛ. Ɔhunu. Ba sisi adeɛ ɛsɛ coat no akɔyɛ wele. Coat no akɔ akɔyɛ nneɛma a asɛ oh ɛ munya no wɔatwa coat. Wei nko adeɛ yɛ coat. Na sɛ waka asɛm bi na yɛde ahyɛ inverted commas mu no. Nti sɛ wakootu. Wakootu. Nso yɛn yɛ taam no mhm. saa berɛ no wonim ne yɛka yɛ obi de n'ano ka a watwa coat mm. meanwhile no akɔdi bɛyɛ 3 hours wɔ adwareɛ na wobɛba na bɛka sɛ watwa coat no no yɛhohoro baabi nan pɛ mhm. nkyɛn ha ne nkyɛn ha aseɛ ha ɔna ase otirim ah, na nsuo no bi asiane afa w'anim mm. na wahohoro na wafefa wo ho na akɔ baabi nti ɛno na wobɛhu oh, sɛ waso nkyi hɔ no asɛ ɛhɔ nka ho ɛsesasesa hɔ ɔka ne se na kyɛ sɛ wɔtaa yi oh, sɛ saa berɛ no a saa berɛ no a mhm. yɛ time no tete no saa berɛ na awɔ no ano ɛden sen nɛ deɛ yi kwabrane de sachet water baako mhm. kɔ adwadeyɛ mm. ɛkɔ dwade nyabotere o wɔde sachet water 500 ml no ah. baako sei Wɔde kɔ adwadeɛ kɔdwade. Nea ɛdi kan wɔde bi bɛtwi ne se. Ansa na wasan de bi adwade. Wɔbɛsan aba de fa abɛto hɔ. For another anɔpa. Ɛnɔkorɛ. Ɛnɔkorɛ. Wɔhunu sɛdeɛ ade no teɛ. Sachet water no yɛ 500 ml. Nokorɛ. Wɔde bɛkɔ ɛyɛ full one. Saa berɛ no nso na nsuo ho kɔ atwee. Mo wɔde bɛkɔ wɔn wɔ full one a yɛnte ano. Ɔbɛte ano wɔ hɔ. Wɔbɛkɔ akɔte ano hɔ. Ɛde bi atwitwi ne se ahohoro n'anim. Wɔbɛtwi ne se ahohoro n'anim. Ɛde bi adwade. Wɔbɛsan de 250 ml asan bɛto hɔ for another anɔpa. Nɔkorɛ. Saa bere yɛ ndwade adwa anwummerɛ. Na yɛ one time. Ɛyɛ one time premium. Ɛyɛ one time premium. Nti yɛ ndwade mprenu saa bere no. Because wohwɛ weather no a sɛ nka me ne wo koraa te ha yi menhu w'anim. Mhm. Kwabrane ano abɔ abɔ asi. Kwabrane ano ka bɔ so sɛ gagagagaga wotiri anyɛ yie woayɛ wo tɛkyerɛma. Fei ne wɔkɔfa nsuo akɔgu ne ho. I mean for the where? Nti sɛ wo deɛ nnɛ ne saa abere no a abɛsen kɔ no ɛtoto ho a deɛ na asesa? Awɔ no ɛni hɔ. Awɔ da so wɔ hɔ a. Ɛnɛ yi no. Awɔ wɔ hɔ. Ɛnɛ yi wɔn se ɛyi ɛ ozone layer ɔsɛ hɔn ahɔn no ah. yɛ yɛde galamsey akɔte no. Okay awia nkata anim no. Awia nkata anim no yɛde galamsey akɔte no eti ɛyi saa excavator yi amanfoɔ koraa timi de bi fa plane bɛyi mm. cargo plane ɛbɛ mm. yi mm. sɛ wɔn ba a no wɔn tu galamsey no wɔ wiem. Yɛtu asase so anso yɛakɔtu soro aka ho. Akɔtete ozone layer mu. Enti sɛ sɛ wia no bɔ direct, sɛ sɛ wahu sɛ nsuo totɔ, titiri paa ne nkran ha. Nso still woda wosɔ fine. Heat still, da so wɔ mu. Very good. Nso still woda wosɔ air condition. Nsuo tɔ yi a still awɔ aba wokɔ wokɔ kwawu na na aburi soro hɔ no a nnua no gu so wɔ mu no a wɔn gu so te by this time bi gu so da mpa so. Ɛnɔkorɛ. Nso nkran ha kwabrane kɔ nyinaa fa nkita no a wɔhu ne ho. Adɛn ntia? Nea edi kan number one biara pɛ nkran akɔ. Okay. Ti nkran na abɔ apee so. Seesei mpona no koraa ɛhye. Emu ayɛ ma. Seesei mpona no koraa ɛhye. Mpona no hɔ no a mframa ɛyi ɛmfrɛ no sɛ mpo asorɔkye no bɔ a ah. na ɛde mframa yi ba. Sea breeze no. Awo. Hwɛ wei ka wei deɛ hwɛ nka neɛ da ha yi. Nso duru mpona no hɔ a wahwɛ abɛsan aworɔ w'ataadeɛ na wohu ho. Na ɔbrɛmpɔn bi bɛka sɛ buroni kurom mhm. nipa dɔɔso ɛsene aha eh. nso ɛhɔ snow koraa tɔ. Yɛn yɛn mpɔtam ha no mhm. ɛyɛ sono nko. Ɔn sɛ wiase nyinaa yɛse beaeɛ ɛhɔ ɛhye paa yɛ Russia. Mm. Hɔ no wɔn ntumi kɔ negative nyinaa. Nso awɔ wɔ hɔ o. Awɔ ɛsɛ na meka yi. Mm. Wɔn ntumi kɔ sɛ nka yɛn yɛ ha 24, 23, 22 degree Celsius no. Mhm. Wɔn wɔn kɔ akɔduru negative. Wɔ fridge ɛda sɛn? Wɔn tumi kɔ boro fridge ɛfridge ɛdeɛ. Nti wɔn wɔn winter coat no ɛyɛ a wɔn hyɛ no. Mm. Bi wɔ hɔ a na heat wɔ mu. Okay. Na ɛno no na ekipi wɔn warm. Hɔ na snow no ɛtɔ a ɛtumi kye te sɛ yɛsi dan esi hɔ mm. na yɛ te sɛ nkyene sie. Ɛtumi bue obi dan so. Mo. Wopake ɔka bɛkɔ na wonhunu. Ha yi kan tete no a na ozone layer ne nteeɛ no mhm. na aso asukɔtwe atɔ. Na asukɔtwe atɔ. Ɛnna asukɔtwe atɔ a sukɔtwe atɔ nna a yɛsi yɛ news san sɛ wɔn a indomiefoɔ yi wɔn mu nhunu bi da. Mm. Sɛ meka wɔhunu wɔn a meka. Wɔn yi nhuu sukɔtwea da. Enti sukɔtwea tɔ kakra mpo 2000 yɛ mpo na sukɔtwea tɔ. 2000. Oh, yeah. Ɛde bɛ 2005, 2006 na sukɔtwea tɔ. Ɛnso nnɛ sukɔtwea tɔ ɛ ɛ efiri soro hɔ ba koraa na ne awie. Because soro hɔ ɛhye. Wow. Soro hɔ no hɔ ɛhye na wɔde ba. Nti obebisa sɛ ɛdeɛ ne yɛn nyɔ. Na sɛdeɛ twerɛ no kaa sɛ, Yɛnsan nkɔfa tete atempɔn no so, baabi a kwan pa no da, na yɛanya ahome ama yɛn kra. Yɛnyɛ Yɛnya dɛn? attitudinal change. Ɛyɛ dua. Dabi. Okay. Nipa yankasa nkasa yɛ suban no na ɛsɛ yɛsesa. Apam na ano a nsuo yi pete nansa ne nɛ. Na Nyankopɔn sii ne nneɛma wieɛ no a. Ɔhwie nsuo no Nsuo no kura no wahwie gu deda. Bucket no a Wɔahohoro mu apete ɛno kɛkɛ agu no mm. nkran baabi fɔe. Eyiri faa bi mu. Eyiri faa binom. Nnura na mehwɛ amanfoɔ eh, update kakra a wɔn de aba wɔ yi anim nwoma no so ah, Facebook no so. Hu sɛ o ah, ɛnenam baabi asan nkran abɛyɛ abɛtɛ nsu. Kaa so akwan mu mpo menkyerɛ wɔ akyiri police depot ha yaa yi mhm, mhm. tɛsa nɔ ha police avɛnɔ police depot ha yaa yi wɔn anim hɔ aa ɛkwan no yɛ three lane. Wobɛduru hɔ na aka wan? So Nsuo afa deɛ aka. Ɛnyɛ lagoon, ɛyɛ lɔre kwan. Nyɛ lagoon, ɛyɛ lɔre kwan. Kɔ sɛkere kɔhwɛ, wɔdɔ river no. Mhm. Kɔ na kɔhwɛ nea ɛsɛ ayɛ. Nso aban bɔ ka. Ɛtim. Ɛtitim. Yɛte mu wie a, attitudinal change na meka no. Na kwabrane nsuo tɔ a, na ano na mbɛka bi kyerɛ wo yi. Nsuo retɔ a, kwabrane a ɔno retɔn kube, mhm. wakɔgyina kwan ho atɔn ne kube no awie ade ne nyinaa agu bɔtɔ mu. Nsuo tɔ na emu gidigidi na ogyina gɔta no ho. Na ɔhwie gu mu. Ɛna twɔɔ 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 wɔpue gu gata no mu. Ɛnkɔ ne nkɔ blɔko akwan akwan ne gata no. Na wɔwie a, wɔno ne sika no a wɔanya no, wɔde aba abɛtena soro na wɔka nsɛm gu ɔman no so. Na wɔno ara koro yɛ asan bɛbɔ tons na here babababa awurade boa yɛn yoo awurade boa ɛnsa na meka kyerɛ sɛ we are so churchy ɛnyɛ biribiara na ɛyɛ nyankoropɔn o na ano sɔfoɔ bi kaeɛ wɔ sɛ manfoɔ agye n'adi ara ma ɛsɛ ɔno n'anum asɛm koraa manfoɔ nim sɛ ɛyɛ mmara mm. because yɛ sɛ obi yade a wɔkɔ saa nipa korɔ no akɔpɛ nsuo na wɔn de abɛbɛsa ne ho yareɛ ɛnso saa nipa na akɔpɛ nsuo wɔ no hɔ ɔno yare wɔkɔ hospital sɔfoɔ na wo sɛ wokɔ ne hɔ no wɔn yare wɔkɔ hospital nso wo deɛ wɔ sɛ wo deɛ deɛ wo ti yɛ ɔya koraa sɛ yɛ spiritual wo nko na afi abayifoɔ dɔɔso nti Apam sɛ yɛnhunu yɛn ho sɛ kusi bɛdɔw osa me nso me sa na sɛ yɛnhunu sɛ ɛna no na meka me nua ne adwoa mhm. me nua ne apam me nua ne Ransford mhm. me nua ne Jerry mhm. mpanin sɛ ɛka nantiri a na aka toɔ ɛhwene nya a ɛni anya enti sɛ ɛka adwoa a aka apam aka sompa sɛ sompa ho ka mo sɛ sompa sɛ nea wɔretie no wɔni ahotɔ a hmm, wɔntumi ntie sompa ma sompa nyɛ sompa nti mo yɛn nyinaa nso ho bɛka yɛn nyinaa nso yɛbɛtie sompa no sɛ yɛtie sompa na yɛsom yɛn ho pa no mhm. ɛnsi dan nsi nsuo anammɔn mu kaa tete no a yɛn a yɛfiri akyem ba no hmm. berem two menka nkɔ akyiri 2005 2006 2007 bɛsi 2010 wokɔgyina berɛ mu ho ɛwɔ anyinam bridge ne so hɔ no a mm. wogyina bridge ne so na wohu akawa wɔ aseɛ nɛ ɛni te ɛni te wokɔgyina wɔ kɔntan yi ho na wote wotumi foro kɔtena ɔkɔntan bi a ɛsɔ paa te sɛ gɔva dua mm. wotumi kɔtena nkɔɔ mu na ɔregye mframa Wo tiri anyɛ yie wobɛda ato nsuom. Ɛnso nnɛ, berɛ mu ayɛ atɛkyɛ. Seesei berɛ mu no koraa yɛadane n'anamɔn sɛ nnipa bi mpɛ sɛ me nko menya nti. Yɛadane berɛ mu anamɔn. Sɛ ha na ɔnam a, yɛadane nsuo no akɔto ha ɛna yɛatu ha galamsey. Hmm. Kurom ha mpanimfoɔ ebinom ɛna ama tumi na nyɛ nwanwa sɛ kwabrane te nkran. Mm -hmm. Lands Commission, Minerals Commission, Ministry of Lands and Natural Resources, wɔn te nkran ma license sɛ yɛn kɔyɛ prospecting ɛwɔ mi kurom abompe nso onu abompe hɔ kura ma abompe onim hɔ nso ama wɔ kwabrane license sɛ wɔn kɔ na wɔn kɔ tu galamsey wɔ hɔ ana wɔde wɔn kɔyɛ prospecting Ghana ha nko ana prospecting no yɛtumi etutu atu fam kɔ pie bronsam ani ase. Hmm, yɛsɛ yɛhwehwɛ yɛhwehwɛ no no. Wɔbɛwie no, na wɔno da Land Cruiser bɛyɛ sɛ nson mu. Na kuro no ankasa koraa no yɛmaa no sɛ ɔnkɔyɛ prospecting wɔ hɔ no, kuro no nya nsuo nom. Nyame hu yɛ mmɔbɔ. Enti yɛhia attitudinal change. Okay. Firi soro hɔ bɛsi aseɛ hɔ. So ate aseɛ? Mm. Sɛ panin no ɔte soro hɔ no hu ne ho sɛ Ghana nti na mete hɔ. Mhm. Ɔbaa sɛ ɔbɛsom sompa a. Yɛse sɛ woyɛ soafoɔ a ɔho. Mhm. Wobɛsoaa yɛ, nyɛ yɛn na yɛsoaa wo. Soafoɔ no, wo na wosoa wɔ man no. Ɛnso Ghana ha deɛ ne abibiman mu deɛ, asoafoɔ no yɛn mmom na yɛsan soa wɔn. Yɛ problem a ɛwɔ wɔ Ghana ha ɛne Africa ɛnie. Enti ɔte soro hɔ a, neɛ wano pɛ. Ɛna ɔyɔ. Good. Neɛ ɛbɛboa wɔn no ne wɔn ɛbɛn no no. ɛne wɔn nipa a wɔfaa n'adwuma mu wɔbɛsɔ n'ani nko ara na mmom nyɛ nea ɔde bɛyɛ asɔ Ghanafoɔ ani mhm. ɛna ehia noɔ. Nti ɛnyɛ nwanwa sɛ yɛbɛyɛ yi ɛyɛ ayeforo a ne yɛtwɛn sɛ honorable bɛba ɛsiane sɛ ɔno ne deɛ na ɛboro obiara deɛ so. Sɛ sika no gu ne bɔtɔm. Kwabrane hwɛ o attitudinal change no kwabrane ɛkwan a yɛn nyinaa yɛfa so de kɔ fie mhm. kwabrane sɛ wɔto ne ba din mhm. asɛm ka. Nti wasi no. Wasi kwan no baabi a wo bɛfa mfa ne ho. Saa deɛ no deɛ ɛwɔ ha paa. Baabi a wo apam baabi a wobɛfa no mm. mfa ne ho until sɛ wɔbɛto ne ba ne din ama ahɔhoɔ no ɛbaa yɛ atatea koraa wɔm afiri hɔ akɔ no mm. wasi kwan no wopa atu fa wiem mfa ne ho mfa ne ho hmm. ne nyinaa mu no assembly no hɔ panin bi te hɔ ɛna wama ne saa tumi no nti wakɔgye signboard wabɛsi hɔ hmm. road blocked mfa ne ho Nti panin no ɔno maa license sɛ kɔ na kɔtu galamsey saa panin no sɛ sɛbe o sɛbe sɛbe ma no da sumina so mprɛ duasa wɔtumi dwene kɔ akyire fa woka sɛbe dodoɔ si adeɛ di akyire baa na ano ɛyɛ dabi ano nyɛ den saa baakɔ yɛ anɔpa nti mm. mfantepemfoɔ moto ɔse dwene hwɛ kan sɛ wɔdwene hwɛ kan a kò obɛhunu sɛ sɛbe o me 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 piesie no Hubert mm -hmm. Nana Kwame Ampoma Brempɔn mm -hmm. wɔnya mmɛduru baabi a ɔbrempɔn kwaku tie yi mm -hmm. enti yɛnwene wɔ no ne ho kane anaa me last born Agyenkwa Messiah mm. wɔno wɔnya nnuru baabiara yi yɛnwene wɔ no ne ho kane san sɛ wɔn ɔba na yɛn yɛtɔ sachet water ɛne bottle water wɔn mhm. ɔba abɛtɔ dɛn First no nka me kasa a me se akyenkwa na na me num birim na me nsa bɔ mbo. Ɛnɛ ɛnɛ akyenkwa na na ɔnom Me num bottle water. Hmm. Nɛ Ghana Waterfoɔ se nsuo yi a wɔn daadaa no de ma yɛn kɔ yɛ fiefie mu no, Ayɛ atɛkyɛ. Ayɛ atɛkyɛ. Nti wɔn brɛ yɛanhwɛ yie. Yɛdi kan wɔn ne yɛn sɛ in the next 5 to 10 years yɛbɛkra yɛbɛkra nsuo. Nsuo ɛnso still yɛn mpanimfoɔ no gu so ɛɛma license yɛn nkotu galamsey. Mo ɛne nti na ɛwɔ kuro bi a yɛfrɛ no Kagya bi, wokaa no. Wokaa no wagya bi na mmom ne nyinaa mu no, Yɛn wokɔduru sesa Asante Yesu. mantam mu a, yɛwɔ kuro bi yɛfrɛ no Dan Nyame. Yɛn nyinaa yɛ Dan Nyame. Ɛnɔkorɛ. Yɛn nyinaa yɛ Dan Ɛnɔkorɛ. Nyame. Yɛmfiri Ahodwo nkɔtena Makom. Daabi. Yɛmfiri Ahodwo nkɔtena Timatim sane sɛ Timatim na nhwɛ yie a Ne watim. bɛtim yɛn. Meda ase anɔpa yi, madwoa ma ho sɛ online hɔ nsɛm aba paa. Di kan fa yɛ fam na afei yɛntoa nsɛm no so. Deɛ trendeɛ ɛyɛ levy foforɔ yi a aba yi. Ɛmi sɛ almost all the portals. 1 Ghana cedi levy ɛda fuel so no, baabiara ɛda pump no so hɔnom. No. Nti no ɛho asɛm na yɛn nso yɛbɛka. Yɛdi kan aka bi, yɛde didi nkɔmmɔ dodoɔ no a, but so far as a ɛyɛ issue a afei na aba, ɔmanfoɔ nso ɛkyerɛkyerɛ wɔn adwene ne deɛ ɛsɛ sɛ yɛdi ɛho nkɔmmɔ. Ɛhia paa. Na ɔmampanin sɛ wɔte aseɛ sɛ seesi ɔman no mu ayɛ den. Ɔmanfoɔ ɛ expect new tax bi a, nanso ɔse ɛyɛ necessary na kyerɛ Nti sɛ sɛ ɛho ɛhia. hia. Na wohu sɛ ɛnora yɛne COPEC mpanimfoɔ di nkɔmmɔ no, ne yɛbisa wɔn sɛ minister ne kɔ kasaeɛ no, wɔka sɛ wei no ɛnyɛ adeɛ a directly no ɛbɛyɛ affect Ghanafoɔ bɔtɔm. Na ɛnora mpanimfoɔ so kyerɛ mu sɛ 1 cedi deɛ ntumi ɛyɛ ntɔ nokorɛ. koko, ɛyɛ tɔfe sika. Baasɛ sɛ ɔno ɔmanfoɔ bi ɛnte aseɛ because ɛtoɔ deɛ sɛ ɛba a, so far as ɛyɛ operational ne nko adeɛ, yɛ one afɛ way sika no or sɔ the so ma other. me sikatoɔ. Ah, okay. Triple A. Yes, madam. Asɛm wei a menano mekɔ kan yɛ menya asɛm ansɛ hɔ no, wɔbi hyɛ da kotwa hɔ no nko ara from Facebook. Ah, ɛtoɔ deɛ. Ɛtoɔ deɛ yɛ na mesɛ, oh, sika toɔ sɛm ne yɛ kɔ sɛ bi so far as a wanya ka wanya toɔ ka no deɛ. Ɛtoɔ no deɛ. Nnɛ yaw da yɛmpɛ sɛ yɛbɛdi yaw. Mo. Nti yɛserɛ hɔ mo mo ɛm yɛnni yaw. Yeah. Enti no, mampanin kyerɛ sɛ ɛyɛ necessary for saa intervention no sisi a, sɛnea ɛbɛyɛ a wɔn bɛtumi de asosɔsɔ nneɛma dodoɔ no ano. But already no koraa matetetete sɛ driverfoɔ no wɔn ani abere paa, ɛnyɛ easy. Ɛnura ɛne GPRTU papa ne Ah, kasa a ɛno sɛ- driverfoɔ no a n'ano petrol so Ɛ- tete yɛ ɛte yie a a yɛka wɔn- sɛ wɔn nte so a na wɔn sɛ a wɔn ɛno koraa nte na so no. akɔyɛ biribi ɛwɔ hɔ a yɛbɔ wɔn, bɔ wɔn, bɔ wɔn ansa na wɔn ɛbɛte transport fares no ɛso no. Mate sɛ nkɔmmɔ bi kokɔ so wɔn si anim anim yɛ asɛ mpanimfoɔ ahwɛ na wɔn antoto nneɛma yie na wɔn ampɛ alternative bi a, na kyerɛ sɛ increment bi ɛbɛtumi asan aba. Nti no sɛ esi ano deɛ, akɔ akɔyɛ nsɛm pii na wɔn sɛ taxes yɛ adeɛ bi a ehia mu ɔman bi mpontu. Na mmom no, sɛdeɛ wobɛfa so ayɛ no ne mmayɛ mu, ɛho nkɔmmɔ a ɛbɛkɔ so ansa na ebi approval bi aba ne adeɛ no, ɛno na ɛyɛ a na ɔmanfoɔ pɛ sɛ wɔn yɛ involved because yɛwɔ agencies anaa industry players a wɔn no na ɛte deɛ ɛkɔ so no ase, ɛna ɛba nso a directly no wɔn na ɛnya so Ɛka wɔn. nsunsuansoɔ. Eti sɛ wotu anammɔn bi yɛ te saa na sɛ consultations bi ankɔ so a, yɛ ana industry players ne kyerɛ sɛ ɛha dwene. Ɛha dwene nti anya bia ebi akora nka ɛbɛ yi because wɔn kyerɛ mu sɛ 1 cedi on every litre deɛ, that's a lot. Ansɛ dɛ na Ɛyɛ too much. Nti litre baako no yɛ gallon mmiɛnhe no? Ebi sɛ Dabi o. gallon bɛyɛ litre six. 4.5 litres ɛna ɛyɛ 1 gallon. Oh, okay. First na nka yɛ 5 litres. Ah. But sɛ 1 gallon no yɛate size no so sɛ mo koraa sɛ 5 kilos ɛnyɛ 5 kilos. Ɛyɛ 4.5. Ah, Ebi kɔ yɛ 4.25. Yeah, bɔtɔ kakra na mframa kakra. Mframa ammo. Nti sɛ wopɛ 1 gallon a, ɛyɛ 4.5 litres. Nti sɛ if 1 litre biara no ɛyɛ ɛyɛ 1 1 cedi cedi a, cedi a. wotɔ 1 1 gallon gallon no a wobɛtua 4 cedi 50 pesewas. Ah. Ɛsɛ sɛ Oh, okay, nti litre bi a wobuo no Ah, ɛyɛ attract 1 Ghana. Wate aseɛ. Wobɛbu gallon 3 a Ɛne ɛhɔ deɛ na Na wakeka kyerɛ sɛ abom. wo no wakeka abom. Nti deɛ fa ne sɛ 4 cedis 1 gallon. 13 point something. Ɛne ɛdi saa driverfoɔ so wɔn bɛto so yi. Ah, n'ano a meba yi dry ni a. Mefo ne kaa wɔkɔ ɔsi bu 90 litres. Yɛduu filling station bi ɔsi bu 90 litres nti saa 90 litres yi na so atua 90 Ghana. Sɛ 1 litre biara yɛ 1 cedi nti 90 cedis. Nti wɔn a ebu no nso na ebehu kɔn bɛfa so wɔn bɛtete no. Wɔn no sese no apam yɛn mma saa education wei ɛnyɛ nea wɔrebu no na ɛte wo. Sese wɔn de ɛɛba ese wobɛkɔ na pump no so sɛ nka 1 litre no na ɛyɛ 13 cedis a sese wobɛkɔ 1 litre yɛ 14 cedis. Ah, okay. Ɔmo de aka ho. Ɔbam. Nti 1 litre ɛnyɛ 13 cedis bio, 1 litre bɛyɛ 14 cedis. Nti wonya tɔ a woka sɛ wotɔ 1 litre wobɛtua 14 cedis. Saa 14 cedis no wɔno agye saa 14 cedis na awie no ɔkɔ distributing companies ne hɔ no wɔ ɔkɔ akɔtɔ a saa wɔn tank no wɔn de tɔ no sɛ no nso wɔn tɔ no yɛ calculate ne saa ne no nso yɛde agu so saa nti ɔno ansa na ɛba abɛyi fuel no de ama no watua ka wɔ hɔ. Wow. Ɔho baabi a nti no yɛnka sɛ wawie 1 litre na afei san fa 1 cedi bra. Na nea wɔgye no wɔgye no wɔgye adwuma no aban bɛyɛ daa agye. Na mampanin dada bɛdi akyire Alhaji Mahmood Bawumia okura frankaa de ma ɔsono a odi nkuguo na ano 2024 yi a wɔwie bɛka sɛ wɔpakyɛw sɛ wadi nkuguo na mmom Basto ɔda ase sɛ yɛto aba ɛde tia no no. Sɛ thank you Tony. Wɔsɛ berɛ a wɔn de yi levy baeɛ no ne kyene yɛ ma no ɛwe ho paa kyerɛ sɛ ɛkoto bɛkum ma sikatoɔ nti wɔn bɔ mbɛyi afiri hɔ na wɔn bɔ yi afiri hɔ akɔfa dwumsɔ levy ɛde aba. Na nhwɛ ɛyi ɔmo explanation ni bi ɔmo de aka ho to the D levy no. Wɔn se anka 100 cedis bi a na wotua 1 cedi E levy. Yɛsɛ ne bo ɛden. Ne yɛsɛ ne bo ɛden. Ba seesei 13 cedis bi a bɛtua 1 cedi. 30 every 13 cedis. Sɛ 1 litre ne yɛ 30. We ne yɛ Robin Peter to pay Paul and Philip ana. Ɛsɛ yɛm san di Emmanuel kura. Wow. Paul, Philip and Emmanuel. Serious. Oh, seesei ɛna Alhaji Bawumia kura ase seesei dumsɔ levy no ɛyɛ 8 times E levy. Sɛ first no u send you obi 1000 Ghana and now send this card yɛ te wɔ so no ne number 10 cedis ne kakra. Ba seesei a seesei wotɔ 10 liters kura wotua 10 cedis. Wotua ayi. Ɛno no. Abra 10 cedis ne nuru 1000. Enu 10 liters no. Nti tɛsɛ ma nanso ɔbrɛmpɔn wayɛ ama ayɛ yie no na yɛ wa na wayɛ. Oh yes. Aman ahodoɔ yi a yɛde yɛn ho toto wɔn yi ɛyɛ toɔ mɛ deɛ nti a London mantena hɔ no ɛtoɔ bɛkum ɛyɛ sikatoɔ no a ɛtoɔ bɛkum mede bi ma ne fie na mehwɛ deɛ ɛbɛka me ho a daa me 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 sɛ mehyɛ adwuma mu woyi London na wakɔ Spain hɔ nso saa toɔ saa mo toɔ ɔmo nso deɛ ɛnyɛ toɔ nketenkete o. Wonderful. Toɔ akɛseɛ paa. Nti sɛ nɔnso bɔpa ho sɛmɛ no aduonu a afrɛfoɔ bɛtumi de wɔn adwempɔ aba na mmom de overseer dɛ ɔbɔ krataa ma memfa anu mfiri waseɛ wɔde kyɛma wontumi na ho nsɛm aba abɛtoa no wɔkyɛ sɛ wontumi ne edi no wɔn asɔ ne pɛn akyi sɛ galamsey case ɛna afei fraud nti wɔn de 200,000 Ghana cedis ɛna ato ne tiri soɔ anɔpa yi Thomas Andy Owusu ne mfoni ɛna ɛda ha yi small scale mining wɔn tops ɛwɔ Ghana gold export mu gold board CEO na ɛka yi sɛ sɛdeɛ nka yɛ gold no yɛwɔ wɔn ma mmara ma wɔn ho kwan sɛ wɔn mu ntuo ɛkama yɛ sɛ galamsey no wɔn mo koraa na ɛde gold kɔ aburokyire kɛse nti sɛ ɛnu nti na wɔn mo twa abaade ahwe ano no anɔpa yi ɛda ha 1 Ghana cedi yɛ a ɛda petrol biara so no yɛfrɛ no energy levy ɛba bɛboa ma yɛka yɛdeɛ ɛwɔ ahoɔdenneɛ mu no yɛtumi ahwɛ anso ɛna yɛwura ato baafoɔ sen wɔrebɔ so yi anɔpa yi ɛda ha Ghana Food and Drug Authority panin a wɔtua ano no seesei ɛba African Medicine Agency of African Union a ɔno a wɔn abɔ ne din sɛ wɔmmra na wɔmmɛda no anɔpa yi ɛno nso ɛna ɛda ha yi na Ablekuma North berɛ a wɔnom ɛkɔkɔto aba no wie na results ɛbaeɛ ne ɛho nsɛm no ɛna minority foɔ asɔre na wɔn agyina mu sɛ nneɛma bi wɔ hɔ a ɛnɛ yie nti mpanimfoɔ mmieni na Ghanafoɔ nyinaa nhunu bi anɔpa yi ɛno nso ɛna ɛda ha afei National Entrepreneurship NEPfoɔ. CEO ɛna wɔn nso akasa yi na wɔn a June 3rd atwerɛnkyɛm a ɛsiiɛ wɔn ho kaeɛ a ɛnora wotee sɛ mmɔborɔ wɔ asɛm so na wɔbaa pa Joyce a ne kunu firi mu bie ɛwɔ Goil filling station a ɛwɔ cycle hɔ wɔba bɛtena soɔ na n'ano wɔ Hot Bite so ɛno da mpo a akyi yɛ no nso wɔn bɛtena ase a na wɔn kyerɛkyerɛ sɛ deɛ yɛkaa sɛ yɛde bɛma wɔn koraa ama no. Oh, ɛno na NEP CEO nso wɔde biribi ama wɔn yi anɔpa yi de overseer. Day break wɔ break sɛ nnɛ na nya day na nya break de na day break de kakra ba na editorial sɛmufo adwempɔ yɛ a wɔde aba day break mu no, ɛno ane nkɔmɔ a ne yɛbɔ ne ha yi. Galamsey ɛko yi, wɔbusa sɛ enti anidasoɔ bi wɔ hɔ ɛde ma galamsey ɛko yi anaa? A ɛne ɛyɛ nyiniɛ sɛneɛ Yesu Kristo busa sɛ, na muhu me sɛn? Muhu ne sɛ anidasoɔ bi wɔ hɔ anaa? Wei day break na ɛkasa yi, ɛna ɔsɛ a yɛnyiniɛ yɛn nyinaa yɛnya awerɛhyɛmu na yɛnka yɛn ho mmom sɛ yɛbɛtumi aboa ama galamsey ɛko no, because seesei woduro si no a, kwan ne ho pɛ baabi a amampanifoɔ no ɛretwa mu a, kwan ne ho naa wobɛhu no wɔn gu kwan ne ho sɛ yɛ a wotwa mu kɔduru anyina mu nso a, baabi a na meka yi, wotumi atra baabi a bɔyɛ crossing hɔ, baabi a bɔyɛ sene toto nam no, ɛhɔ ara nso wɔn mu gu kwan ne ho left and right na wɔyi tuo si no koraa deɛ ɛkɔ fam a mp fie hɔ na wɔn gu so tu kɔ a, ɛhɔ nso wɔn yɛ kwan saa bypass yi a wɔn yɛ a tu kɔnɔngo yi, ɛno nso wɔn de nam hɔ eduru baabi koraa no na galamsey site na kwan na kɔ pie na ɛso wɔn fele a tintim so a ma enya ahoɔden ansa na wɔn atumi atoa so de afiri hɔ. Enti galamsey ko no nyɛ ko a ɛyɛ anisoɔ. Ɛnyɛ bayerɛ abrɛwadwo. Dabi. Nti sɛmufo adwempɔ ɛnɛ ɛhɔ na ɔde n'adwene si yɛ, ɛna ɔkyerɛ sɛ nea ɛkɔ so yi aso yɛ biribi bɛtumi afiri Nazareth aba anaa? Aha na asɛm busa a wɔbusa no nti wonya day break ni bi a, kratafa yɛ ɛtɔ so 4 no, wobɛhu sɛ mufo adwempɔ no ɛwɔ hɔ. Na yɛka galamsey asɛm yi, Gold Board foɔ nso de kakra de aba. Wɔn sɛ seesei wɔn pɛ so wɔn bie Ghana Gold Village, nyɛ akura sɛ akura yɛn yɛ tete akura no bia, na mmom wei ne bɛyɛ abibiman mu nyinaa baabi a bɛtotɔ mpempenadeɛ. Okay, sika kɔkɔɔ no. Sika kɔkɔɔ ho mpempenadeɛ no nyinaa no, wɔn pɛ so wɔn bie bi wɔ Ghana ha. Nti sɛ ɛyi sɛdeɛ n'ano Malifoɔ yi sɛ wɔn de suspension ato gold so, galamsey soɔ, sɛ wɔn sɛ weather no nti no, wɔn sɛ from June 15 ekosi September 30 yɛ obiara ni hɔ ɔbɛkɔ mmerɛ mu. Nti kakra a wɔwɔ no bi a ahokyerɛ na apɛ sɛ wɔbɛtɔn a, wɔde fa bra Ghana na wabɛtɔ wɔ wabɛtɔn wɔ ha, na Dubai foɔ no a wɔn abɛsɛ saa de kɔ no, wɔn pɛ bi a wɔn mmra ha mɛtɔ. Yɛn sɛ yɛn nkɔ Dubai nkɔ nkɔtɔ gold because wɔyɛ ntu gold. Dubai foɔ ni galamsey yɛ asase a wɔn ntu gold wɔ hɔ nso. Yɛtu wie a, yɛn yɛ ha na yɛtu no ne yɛsan de akɔma wɔn ne yɛ firi asan akɔtɔ de aba ha. Ɔho attitudinal change na meka ɛno no. Enti sɛ sɛ Ghana Gold Board foɔ se wɔn pɛ so wɔn bie Ghana Gold Village ɛwɔ abibiman mu ha nyinaa, yɛtumi aba abɛtotɔ gold ne atɔn, yɛde ho dwa ɛwɔ Ghana ha sei. Na energy levy sɛ wɔn sɛ still yɛn ka ne yi levy sɛ yɛ energy yi. Ah, yi levy, energy levy. Ɛna nnura na ɛyi a na wɔbɔ yi ɛyi mmarahyɛ badwam kɔbrane kɔ ho ntinti wɔn sɛ ɛyi Afenyo-Markin wɔn si the energy E E is capital E. Dr Steve Manteaw ɛna ɛbɔ mpanimfoɔ kɔkɔ sɛ wunim owu ahwɛna E levy yɛhu yɛ another capital E wei yɛ energy. Saa levy a mobɛgye yi wei ma mo ma ne mo ahu Tema Oil Refinery baabi a ayɛ apra tete apansam sɛ kontebe no, ma mo ma energy levy no nkɔyɛ te sɛ Tema Oil Refinery. Mo nim na mo ma no kɔyɛ saa deɛ a, Ghanafoɔ bɛtwe mo so daa werɛ papa. Wei yɛ kakra a wɔde aba. Ɛna nnora nso NPP MPs ɛwɔ mmarahyɛbadwam, mighty minority foɔ no, wɔn kɔ IGP hɔ ɛkɔ busa ne saa so Ablekuma North yɛato aba wie bosome 6 ɛna aba yi, wɔn ni MP besi nnɛ yɛntumi declare results. Eti sɛ ɔkɔ na akakra mu adu ayi a Kwasima odu Hong Kong bridge ne so hɔ no a, foot bridge no, ɛyi Akua firi yie ne mfoni da hɔ na watwerɛ "thank you", ɛna maame ɔbɛn ɔno nso ne mfoni da hɔ, ɔno nso atwerɛ "thank you". Nso omi enyi obi anya MPs sɛ NPP ne NDC, obi atwerɛ "thank you" abɔ hɔ. Nti obi aso ɔyɛ MP but obi aso ntumi nkɔmbrahyɛ badwam nkɔdi MP. Nti ɛno ɛna sɛ wanto mu a, wobɛhu ana abɔ ɛmoma so ɔho. Nti ɛno ho asɛm ɛna wɔde aba kyerɛ sɛ IGP wɔnhwɛ no wɔmfa n'ano ntom na nea ɛfiri soro bɛte bayerɛ ahoma mu a ama bayerɛ ammɔ kɛseɛ no mhm. wɔyi nhunu na ɛno atumi aboa ma Blekuma North nso wɔn anya eh, representation ɛwɔ mmarahyɛbadwam Alhaji Bello Bawumia wei deɛ wɔn mhm. aka ɔbra ɛwɔ no nso na ɛkeka n'adwene akyerɛ NDC foɔ fa ɛyi ɛɛ eh, Dumsor levy a wɔn de aba yi na Mahama sɛ wɔnim deɛ wɔka wɔnyae koraa wei yɛ day break sɛnea ɔde baeɛ no yɛabɔ no apoapo ɛde ama tiefoɔ no. Yɛmfa The Citizen no ntoa so tawuɛ mm. Na ɔmampanyini mfonyini na ɛda ha kakraa. Ɔmampanin mfonyini. Mm. Okay. Ei, na adɛ. Ah, sɛ rame ɔmampanyini eh. mfonyini. Mm. Na wokɔ kratafa a ɛtɔ so mmiɛnsa a ɛhɔ na story no ankasa ɛwɔ. Na wɔn rekyerɛ mu sɛ Ghana beaeɛ a yɛde yɛn ani akyerɛ no ɛhɔ ɛtoro. Mm. Ne nyinaa sɛ sɛ ɛba nsaase a yɛregye kantam soɔ ne titiriw ne ɔman no nsaase state lands no. Mm -hmm. Wɔn se nansa mu ɛyi owura bi yɛfrɛ no Clement Gyato. Wɔsusu sɛ Ɔmanpanin John Dramani Mahama ankasa ne n'abusuafoɔ bi adi ɔpanyin no anim de akɔ manpanin hɔ yɛ a wɔkyerɛ sɛ kɔntragye bi a mmerɛ bi a atwa mu wɔde maa owura yi a ɛho nsɛm bɛyɛ bebree nam so a na wɔreyɛ afa ɔman yi nsase bi abɔ so. Yɛse kɔntragye no yɛasan renewi. Yɛ a ɛho nsɛm no akɔ akɔyɛ bebree nti wɔn se saa kɔntragye no deɛ sɛ ɛkɔ so ara yɛ effective paa deɛ ɛbɛduru mmerɛ bi no Ghana ha nsase nyina Owura Clement Gyato wɔreba abɛgye de abɔ so ɛho nsɛm wɔ The Citizen dawubɔ krataa no mu. Nkyɛn ha yi ara na wɔbɔ amaneɛ sɛ Ghana Statistical Services ɛyɛ GSS foɔ wɔn reba aba abɛyɛ dwumadie soronko bi a ɛyɛ data collection exercise nationwide na kyerɛ sɛ Ghana ha nyinaa Emi sɛ berɛ no berɛ ano no wɔyɛ ne yɛhunu ɔman yi nnipa dodoɔ a ɛwɔ mu o, ɛmu adan ne ɛho nneɛma nyinaa. Enti wɔn de program bi aba koraa no a wɔn ahyɛ aseɛ ɛrema ɔmanfoɔ training de ahyia saa exercise no krataa yi de ɛho nsɛm aba. Galamsey ho asɛm a yɛredi ho nkɔmmɔ yi, Atiwa West DCE ne task force a ɛwɔ hɔ nom aka wɔn ti abom yɛ a wɔn akɔkyere nnipa bɛyɛ du yɛ a wɔtu fam agudeɛ mfa mmara kwan so ɛho nsɛm wɔ kratafa a ɛtɔ so nson. Na mede wei resɔre so wɔ The Citizen mu a, wokɔ Asante mantam mu a, Ntoosi Hemmaa mhm. yɛ a ɔwɔ hɔnom ɛyɛ Race Course Market no mu ɛyɛ Nana Akoma. Wɔno na ɛbɔ koko yi. Wɔse nansa mu ntam Kevin Taylor yɛ a wokɔ social media so ɔpanyini n'ano ya mm. n'ano ya. Ɛkyɛ me soa. Me se Kevin Taylor nya w'asɛm a mm. apam wobɛ mɔbɔ sɛ. Ɔka ne tra akɔkora anka wofa ho dwane. Mm. Me se ebi wɔ koraa bɛkɔ na kyerɛ sɛ wɔnhyɛ da nni adanseɛ biara kyerɛ sɛ wɔnni fact biara na asɛm no baeɛ a na wɔahwiri agyina mu. Nea ɛsi nnansa mu, wɔde n'afofɔre afofɔre yi mhm. kɔ fofɔre yɛ wura Asantehene. Okay. Wɔte kɔkɔɔ soɔ. Eyi ɔpɛn soɔ. Hmm. Kɔkeka nsɛm bi tia wɔ panyini no. Na ɛno ɛna ntoosi hema yi mhm. ɛkyerɛ mu sɛ hwɛ. Aberanteɛ no gyam wɔ nsuro panyini wɔ panyini hmm. picture ebi mmɔ ne dɛm. Hmm. Ebi nni ne fie. Na owura Asantehene ɛna wɔde n'afofɔre afofɔre akɔsoɛ no so. Wɔse Kevin Taylor wura firi sɛ Sɛbe akonnwa no a ɔte kɔkɔɔ soɔ wɔte so no, ɛnyɛ tumi ketewa na Dabi o. Enti wɔmpɛ ne toto, ɛmpɛ ne no a. Wɔmfa n'ano mmɛtwitwi fam. Wɔmfa n'ano mmɛtwitwi fam. Ɛnyɛ saa a, ɔno deɛ ɔhunu sɛ ɛnkyɛ Kevin Taylor wɔbɛte bi ahwa papapapa ɛwɔ ɔman mu na ɛsi nso a Ghanafoɔ nyinaa bɛhunu sɛ Ɛyɛ saa nkɔmmɔ no, saa asɛm no a wɔkɔkeka faa Asante wura ho no, ɛno na ama wɔnya saa nsunsuanso bɔne. Nti Kevin Taylor, wei deɛ baabi a wɔ biara, waso mu a, ɛho nsɛm The Citizen de aba. The National Enquirer nso na ɛde bi aba yi, yɛ a wɔrekyerɛ mu sɛ Ɔmampanin John Dramani Mahama sɛ saa one Ghana cedi e-levy, Hmm, energy levy no deɛ ɛyɛ adeɛ ba bɛyi ɛdum so ɛde afiri hɔ korakora nti wei deɛ adaworo ma Ghanafoɔ wɔn nso mu akoma pa mu ɛ na Dr. Matthew Opoku Prempeh yɛ adodoɔ no afrɛ no Napo mhm. ɛɛ wɔn na ne mfonini ɛda ha yi wɔkyerɛ sɛ na ɛɛ NIB foɔ Wɔn ama no ayi o, wɔtaa kɔ hɔ nom. Wɔn yɛ no investigations, wɔn probe ne nsɛm wɔ abere a na wɔyɛ education minister ne adeɛ no. Wɔn ɛɛyɛ n'asɛm nhwehwɛmu yɛ a ɛno nso mfonyini ɛda ha nom sei. Resetting Ghana agenda no, Owura Asiedu Nketia, ei metee ne nka akyɛ papa. Ei General General Chairman. Nra ɔno na ɛkɔ so ogya no, June 4 ogya no, ɔno na ɛkɔ so ɔyɛ. Tee ne nka akyɛ paa. Ɛna ɛyi ɛyi ɛdza n'atɔ. Ɔno nso gyina ne nkyɛn. Ɛna yi former Greater Accra Mayor. Ɛyɛ Mayor Abɔgyesɛ. Abɔgyesɛ. Ɛno ɔno nso ka ho. Obi bɛ tie Vanda Puye. Vanda Puye. Wɔn nso ka ho. Na afɛ sɛ Asiedu Nketia wɔne ɛyi Zanetor ɛde dua yi kɔa na asɛ Vanda Puye atene ho. Wɔn ano ka ho bra bra ka ho bi bra. Ɛgya no bra. Wɔn nso bɛ sɔn bi ne Ah, ho. okay. Wɔse Resetting Ghana agenda no deɛ, ɛsɛ sɛ obiara de ne ho gyim. Owura Elvis Afriyie Ankrah na ɛyɛ chairman de ma abadwakuo a wɔate sɛ National Day for Prayer and Thanksgiving no, wɔn nhwɛ ho dwumadie. Wɔse Nyame yɛ adom a, July 1, mo obiara nhyɛ party colour bi ama hɔ. Oh, okay. Yɛnhyɛ Obiara Ghana nhyɛ colours. party ataadeɛ bi. Yɛ a ebi NDC, NPP, CPP o, sɛ deɛ wɔn mpɛ biribi saa deɛ yɛyɛ ɛwɔ yɛ hɔnom. paa. Wei no ɛyɛ berɛ a yɛn nyinaa yɛrekɔ Awurade anim na yɛakaakae yɛn akyi, baabi a Awurade de yɛ firi, nneɛma a yɛanyɛ no yie so ɔman, ɛne deɛ yɛrekɔ anim no yɛbɛtumi ayɛ ama nneɛma ayɛ yie. Enti adaworoma, ma obi ankɔhyɛ NPP anaa NDC ataadeɛ bi anaa amanyɔkuo bi ataadeɛ bi a ɛmma program no ase. Ɛho nsɛm ɛwɔ hanom sɛ Education Minister Haruna Iddrisu nso mfonyini ɛda ha. Yɛ a wɔn kyerɛ mu sɛ seesei a student loan ne deɛ yɛatrɛtrɛ mu de akɔ tertiary institutions ahodoɔ a ɛwɔ ɔman yi nyinaa mu. Ɛneɛ ma menkeka me deɛ mmɔ so na memmrɛ ɔbrɛmpɔn hɔ, na ɛno akyi no yɛnkɔ anim nwoma no so na nsɛm a ɛwɔ hɔ yɛmfa bi nto anim, na ɛno akyi yɛmmra wo nkyɛn mmɛgye wo nso w'adwenkyerɛ. Na mfoni a ɛda ha yi ɛna yɛwura Nimoy Thompson a wɔse sɛ prɛ ne kɛtɛasehyɛ yɛmmia yɛni sɛ yɛbɛtumi ako paa ne yɛtumi ko a 190 no. The Insight dɛ ɔbɔ krataa ɛna watwerɛ asɛm yi de aba na Ghana haw afiri hɔ. Anɔpa yi ɛda ha, mampanin John Dramani Mahama sere mu sɛ egya tamfo ni na ɛda akyire na ɔno nso de ato so ɛkyɛ sɛ ORAL report a wɔde brɛ noɔ no emu bɛyɛ sɛ 33 deɛ sɛ wɔbɔ so ɛyɛ gargantuan cases paa, former appointees de wɔn de ɔman yi afam ɛfa yɛ sikasɛm ho. Anɔpa yi Insight a ɛna ɔkɔdeɛ no a wɔtuu 2016 wɔnya nsii from The Hawk, wɔno nso ne deɛ na mɛde toa soɔ yi. Yɛwura Bryan Acheampong ne Chairman Wontumi wɔn mo mfoni ni. Yɛwura Justin Frimpong Kodua nso ka ho berɛ a wɔn de chairman efiri wɔfisi hɔ epie National Investigation Bureau foɔ wɔn aboboa ano no, ɛna wɔse 62 million yɛ a yɛwura Bryan Acheampong wɔyi de too soɔ no, ɛno na ama yɛwura governor sɛdeɛ wɔreka no. Ashanti governor. Ashanti governor ne 7-day jail no ne ho asanforo no. Anɔpa yi The Hawk amane a wɔrebɔ no, na yɛwura Sammy Gyamfi mfoni da akyire bi. Wɔsi gold game over yɛ a nteamu esi akyire, one buyer, one law, no escape. Nti anɔpa yi ɛno nso ɛwɔ ha yɛ a yɛbɔ so ɛde ama yɛtiefoɔ. Chronicle de asɛm bi baeɛ, na nsɛm a wɔde baeɛ no, wɔde n'akɔkɔfoɔ cannabis bi a wɔn ɛsɔ mu berɛ a na ɛfiri framantam mu ba Nkran, ɛno nsɛm wɔde aba abɛto ha. Ɛno akyi no ɛna wɔn mo se sɛ wohwɛ firi bɛyɛ sɛ February 2022 ɛde ba seesei deɛ, yɛka sɛ inflation no ɛwɔ 18.4%. Wei koraa na ɛwɔ fam firi 2022 no ho a ɛde ba. Anɔpa yi ɛno nso ɛda ha. Na polisifoɔ ɛna yɛka sɛ wɔn mo nyɛ nhwehwɛmu bi, na nhwehwɛmu a yɛ sɛ wɔn mo yɛ paa yɛ Ablekuma North sɛdeɛ parliamentary results no esi kɔɛ, na ɛyɛ donkuma no ɛna ɛka saa asɛm yi na wɔsi yɛ a yɛnka mmebu sɛm ɛwɔ Apam Dada no metire 17 ne nyiyi mu 10. A word of protest go deeper into one who has sense than 100 blows into a foolish mind. Ɛyɛ borɔfo. Apam asɛm a woka sisi yɛ yi yɛaka ɛno yɛde start anɔpɛ yɛ o sɛ asɛm a yɛka yi, wodeɛ waa hyɛseɛ san kan bio. A word of protest goes deeper into one who has sense. Good. Asɛm a yɛaka na nɔpɛ yi, attitudinal change ne saa de yɛ ɛka yɛ yi, badwemba bɛtie, wɔbɛfa than 100 blows sɛ yɛbɛgyina into a foolish mind. Bɔtwɛdeɛ ɛkɔgyina asɛkere ɛkɔyɛ yɛn ho mmarima bebree a anka wo de nka hwɛ nso nea yɛaka yi, wo deɛ 5 pm bɛfirafira akwatia bohu nso bɛka sɛ yɛayɛ adeɛ paa, ɛnso yɛ kontɔkɔ anka obi akora nte. Menkyerɛ mu. Gye sɛ nkɔbi awu mo tɔɛ so. Maame fa Daily Guide tawu ɛwɔ ha yi a nsɛ nsɛm no deɛ ne nyinaa yɛabobɔ ne nyinaa so ɛwɔ ha, na sɛ nɛɛsefoɔ wɔ strike o. Wɔn nya kɔɛ. Ah. Mpanimfoɔ kasa ho sɛ Oh, wɔn dabi. nipa mmɔbɔ Sese- yi no. Dabi, wei ne yɛ sɛ strike ne yɛ ninth na kyɛ sɛ dwoada. Ɛna Sɛ ɔmo aban antu ho anamɔ sɛ wei ne yɛ Wei yɛ ntete ho. temporary withdrawal of services. ɛyi ɛyi Wei no yɛ kora yɛ OPD services no. OPD services. Nti hwɛ nea Daily Guide de aba yi, ɛna OPD hɔ yi nie, hɛ ɛhɔ yɛ Baabi a empty. wobɛkɔ akɔyi wo kaade. Hɔ no a wokɔ yi wo kaade no Akɔyɛ pinedu pinedu ansa wakɔ Oh, dɔkta Na hɔ. na kyɛ sɛ indirectly no wonya Wei ni hɔ. yarehwɛ sɛ wankɔ OPD a, wobɛyɛ dɛ akɔhu doctor. Nti sɛ gye sɛ wɔn a yɛagye wɔn ato hɔ Ade sɛ deda. ebi a emergency bi anaa bi. Nea ɔda hɔ deda na emergency na Na emergency wokɔ a na wotwa card. emergency na oxygen esi obi so wɔ taxi mu. Ɔte kaa mu yi. Taxi mu back seat ne mɛgya yi, oxygen ne da ne nkyɛn, ɛna ɔsɛ ate ɛho. Ɛ wahu atiefoɔ bere aso wɔn ahyɛ aseɛ koraa. Wɔyi frɛ maame nfa Facebook messages ne koraa mmra tɛw na bɛ ha na mpɛ sɛ mefa nurse yi strike yi a ne nea Daily Guide de baayɛ no no ara ne mpɛ sɛ mede ba, ɛna ɛyi wɔsɛ Charles Bisi wɔ accomplice yi a ɛyi ano nso 200,000. Ɛmi sɛ- Yɛde awɔ ne kɛndɛ ne nsɛm no. Nsɛm no nkrataa yɛ ne nyinaa Daily bɔ Post so ne ɛyi na ɛmi yɛ Inquisitor di kakra a ɔde baayɛ wɔ otu senate fo senate board yi a yɛso a wɔn nni, ɛna board chairman ɔsan bɛrɛ nsa sasrɛku ɔtɔ so mmiɛnsa, ɛyi Dr Cassiel Ato Forson etu ne fo sɛ aban nsaase ma yɛ ntɔ ma tɔ politician biara wɔ Ghana ha. Wɔnim na sɛ apam ba ne yɛhwehwɛ apam tiri nua no na colour no baako koraa kɔ. Ɛyɛ party bi a. Ooo, wɔnim no ɔtɔn ma no. Na mmom sɛ meyɛ business mogul deɛ, wɔn bɛtumi atɔn ama me. Ɛno koraa no kyɛnse yɛhwehwɛ mu hwɛ adwuma koraa de bɛyɛ sɛ ɛbɛ benefit wɔ man no a. Mede bɛsomsom pa. Ɛmo Facebook comment kakra, teacher constitution ɛde firi wiamu ase, wɔse scrapping e-levy and adding a new levy on petrol nwe deɛ nyɛ koraa, you are just shifting the burden. Ɔsɛ sɛ ne yɛka no wakankasɛm sɛ Kofi kɔnso no gyina nkwantia no. The same Ghanafoɔ thing. sɛ moa moahunu ne deɛ ɔde aba no Nana Akua mo aboaten de firi Ablekuma Central sɛ happy birthday ɛnkɔma Kwasi Apia, ah, salary administration ne birthday di wadi paa o, because every day wɔde saa birthday yi ba. Teacher Kujo Tepa ɛnyina soso Ɛnyina wɔsi soso. the NDC took the e-levy away, then immediately increase water and electricity tariff and now slap us with punitive dumsor levy. Where in your campaign message did you mention this? Was dumsor levy even in your budget? Ɔsi adeɛ wei di ɛnyɛ koraa. Mo. Happy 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 birthday nso nkɔnfama Mrs Francisca Echan, wei fi ɔno ankasa ne kun ne dɔfo ne twotwo mu twɔ yɛwura Hayford Opoku Boateng, wɔsi wɔdɔ no paa na ɛna kɔyɛ ne birthday yi deɛ, anhwɛ yi a ɛyɛ new era ɛwɔ n'abrabɔ mu, nti deɛ ɔbɛyɛ ama no Nyankopɔn bɛhyira no paa. Daniel Eshan sɛ glorious happy birthday to the international prophet, the master prophet, Prophet Nigel Gazy. Wɔsɛ ne yɛ ne birthday nti sɛ wanto bi ama ne sompa ne yɛ ne ne te ha ne yɛn nso yɛ ammɔ so amfa ama no a, na kyerɛ sɛ nyɛ koraa, nti prophet, happy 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 birthday. Happy birthday nkɔnfam Onyankopɔn wɔntrɛtrɛ wahyɛ mu paa. Saa nso na belated happy birthday nkɔma former first lady, in fact former second lady of the republic, His Excellency Samira Bawumia. Matilda Amissah-Arthur. Oh, okay, former former. Former former. Wonderful. Ma menkɔ ahoma no so na wɔn mu a wɔn mu wɔ bi ka Wɔn nso yɛnkɔgye mɛka wɔn bi. mo deɛ. Aye. Mede aseɛ mu mɛsa aba wɔn nkyɛn bio, 0260196064, 0260196065. Wɔfrɛ fa odi kan, odin bia a wofrɛ fi. Good morning. Good morning, sir. Me din de Akafia Phobia. I'm kasa firi Kantamanto, Sumpa Kantamanto. Sompa Kantamanto, Akafiafoɔ bi a yɛntie wo anɔpɛ yi. Medi ka metia wapamfoɔ ne w'adwumayɛfoɔ nyinaa na mefa nya kɛseɛ nhyia Justin Kodua Frimpong ɛne afei Mark ne Safia Muhammed, NPP mpanimfoɔ nyinaa. Ɔpanyin, ɔwɔ sɛ Sumpa ɔmampanin FM. Mahama kuro bi a wɔne Ghanafoɔ di no, yɛne nyɛ ho korakorakorakorakora, ɛne sɛ saa dumsor levy a ɔde abɛn papa, hwɛ Nana Addo yade esi wɔ mɛn yi mu ɛne ade ade nyinaa na ne nyansa mu ohun sɛ dɛbi economy na yɛ yi, nti ɛsi ɛpɛ foto bi ne yɛde yɛ dɛ ɛboa sɛdeɛ economy no bɛyɛ yie, ɛne ɛkɔfa e-levy baa. E-levy no koraa no, sɛ wo send sika a, na sɛ ebi a 10,000 ɛna wɔbɛ send a, just 10 cedi. NDC fo sɛ dɛbi, papa etiri mu ɔden na ɔmɛn yɛ ho tete yɛ ɛnɛ wakɔfa petrol ɛdeɛ bɛ deɛ bɛ levy bi aba a later no. Leta mo a mowɔ fie no, mpanimfoɔ no, montie. Yɛka sɛ leta a, ɛyɛ atumpan te sɛ bia toa baako. A bia a wobɛtɔ no, ɛwɔ mu ɛɛ 4.5. 4.5 no, ɛnan ne fa no, ɛyɛ 1 gallon. Nti sɛ wotɔ 1 gallon biara a, yɛto 5 cedi, 4 cedi 50 pesewas. Nti sɛ wotɔ 20 ɛyi gallons a, wo calculate a, ɛte sɛ yi levy sika a wasan de 10 cedi, just yɛbɛto 10 cedi. Na kyerɛ sɛ ɛyɛ korɔno ne adeɛ bi a wɔbɛka yɛ nkontompo. Nti yɛka sɛ Ghanafoɔ sɛ ma yɛnto aba mma saa nkurɔfoɔ yi, na nka yɛntoa NPP so. Na NPP na wɔn ba a, wokɔ school free, wodidi free, wonya nsuo free. Ɛnɛ mo sɛ mo mpɛ yɛyɛ kwan ne ade ade ɔhu deɛ ɔmɔde ama yɛ. Meda ase ne wo deɛ. Wodin ne bia a wofrɛ fi? Yeah, hello, good morning. Good Pastor morning, Medin de sir. OBS. Mede waduru Ahafo Nkase. Ahafo Nkasɛm OBS, nti o. Mepakyɛ no sɛ ma mena wase na memmɔ aba so ne adwuma pa a mode yɛde boa Ghana man, na menkyea ɛyɛ NPP mpanimfoɔ nyinaa, ɛnkanka yɛwura Justin Kodua Frempɔn, mekyea no, na makyea yɛ maame Joyce Kɔnɔki Zempare, former Greater Accra Regional Women Organizer of NPP. Ɔno nso mekyea no anɔpa yi paa. Yɛwura Titus Glover nso kyea ɛwɔ hɔ a mekyea no paa. Me nua, mɛsrɛ Ghanafoɔ, yɛn nuanom NDC foɔ pɛ sɛ ɔmo tu mfuturo de gu Ghanafoɔ ani. Me maame a wotie me, me nua driver ni, me sister a wo kunu yɛ driver ni a, wo nso a wo bra bi yɛ driver ni a ɔhwɛ wo sɛ wo bra no to fuel 1 gallon biara, ɛyɛ 4 cedi 50 pesewas na NDC foɔ de abɛto so. Nti sɛ wo bra no ɔkɔ adwuma na ɔto fuel ɛyɛ 500 Ghana cedis a, fuel a ɛyɛ sika a NDC foɔ gye no ɛyɛ almost 100 Ghana cedis ɛna ɔmo gye no. Ɛno nti Ghanafoɔ mfa nto wɔn tirim, na mmom NDC foɔ de propaganda ɛnam sɛ ɔmo no de 1 cedi pɛ na ato fuel so. Ɛnyɛ nokorɛ. Ɛyɛ Voltic bottle baako bi a wobɛtɔ biara no, ɔmo de 1 cedi 50 pesewas ɛna ato so. Nti sɛ ɔtɔ mmienu a, sɛ wode kogu afuo so mpo a, NDC foɔ de 4 cedis anaa 5 cedis ɛna yɛde ato soɔ. Wei yɛ atirimuɔden, wei yɛ ayɛ ɛ ɛ ɛ sɛ mehu sɛ dɛm si a menka no. Ghanafoɔ, yɛnkae sɛ mmerɛ bi ba na aban wei amma sɛ ɔbɛboa yɛn na yɛnyɛ gyidie wɔ NPP mu, na mmerɛ papa ba ɛwɔ yɛn anim. Mɛda ase, Nyame nyɛ adwuma. Meda ase ɛne wo deɛ. Saa na wo nso wobɛtumi aba mu. Wodin bia a wofrɛ fi? Sompa Nkran ne o. Gyinafo a mede ho hia, mekasa firi Takyiman. Mo. Sompa. Sompa Takyiman apa, ɔyɛ nti wa nɔpɛ yi. Yɛwura Pam, deɛ meka ne sɛ ɛnɛ adesoa no a NPP foɔ sɛ yɛwura Mahama de soa yɛ na anam de soa adabafoɔ no, ɛyɛ NPP foɔ na ama n'aba. Kyerɛ sɛ so wɔn baayɛ no sɛ light nso wɔn bɔ ho bra sɛ de yɛwura Mahama ɛkɔ no, wɔbɔ ho bra no a, na nka nyɛ ne sɛ nkɛ ne nkɛ light no ɛsa so ɛba bɛpɛ sika sɛ de kotua ho ka no. Nti wɔn abrabɔ a wɔn de gyaeɛ no, yɛwura Bawumia ɛka sɛ ɛyɛ adesoa, wɔn n'abrabɔ a ɔbɛbɔ de gya ɔman Ghana no, ɛna ɛnɛ Ghanafoɔ hunu amaneɛ no. Yɛka kyerɛ NPP ne NDC, ɔmu ntoma no ntom sɛ Ghanafoɔ ana dada meka no sɛ Ghanafoɔ hu sɛ NPP ne NDC bɛyɛ sei, ɛna nhyɛ ɛto aba de ma yɛwura Alan Kyerematen anka saa de wɔyɛ nsi. Na mekyerɛ Ghanafoɔ sɛ 2028 wɔn nane wɔn mu nsa ɛnto aba mpa ma yɛwura Alan Kyerematen ne papa no ma yi ɔman no yie. Na yɛka sɛ NPP NDC da bi a deɛ yɛhunu yi saa ne bɛkɔ so bɛhunu ka ɔmu no yɛ ataa panyini ɛne ataa kaka na ɔmu bu ɔman no. Me nua, meda ase. Mo panyini ne kakra firi hɔ a tewia wɔ hɔ. Wodin bia a wofrɛ fi? Papa, mpakyɛ, Nana K ni, mekasa firi ɛyɛ Wankyi. Mo Nana K, Wankyi bɔkɔɔ deɛ? Wankyi so mpa? Nyame no adom o, ha yɛ bɔkɔɔ paa. Yɛntie wɔ anɔpa yi. Mapam mafrɛ anɔpa yi deɛ, ma memfa nkyea sononko nko ma NPP incoming National Affairs Vice Chairman, Honourable Bright Nsimfiri Kumi. Baabi papa yi wɔ biara, mekyea no. Papa yi, Nyankopɔn adom ne nyansa po bɛtumi de aboa NPP, nti berɛ no du anim a yɛnkae na afei nso deɛ me a me chairman Alex Dɔn constituency apam ɔmfa mo program yi di agorɔ koraa. Wɔba fo Wankyi NPP constituency chairman, ɛberɛ no nso a delegates nkae no na yɛnto aba ma. Afei nso Boafo Kwadwo Firipɔ, 2024 parliamentary candidate ma NPP wɔ Wankyi. Papa yi, baabi wɔ bi a mekyia no anɔpa yi. Apam neɛ ɔmampanyin ma ama ne NDC foɔ yɛi no, sɛbi sɛbi, ayɛ sɛ ɔmatwa kɔntɔmmoa de afiri atikɔ de ba abɛhyɛ yɛn mu. Ɛyɛ nnaadaa ne ntoro bi na ɔmo deɛ. Ɛnɛ mo se na yi levy ɛyɛ kumi prɛko deɛ a, ɛnɛ saa di levy deɛ yɛ dɛ bɛn? Because yɛ maame nom, yɛ papa nom a ɔmo di dwa daa no adeɛ, ɔmo sɛ yɛ drivers foɔ nte kaa sika so ɛfa mfiri 15% mmra. Wosɔre yɛ sɛ ne petrol a obi bɛkɔ akɔtɔ biara de 1 cedi ato so. Nti ɛnɛ sɛ obi tɔ petrol 1 gallon a, wɔbɛtua 4 cedi 50 pesewas. Sɛ driver ni na anaasɛ trɔtrɔ driver da bi ɔtɔ ɛyɛ petrol 1,000 Ghana no, ɛnɛ ɔsɛ wɔbɛgye ne toɔ ɛyɛ 83 Ghana cedis wɔ so. Wɔyɛ apobo, wɔyɛ korɔno na yɛ ɔmampanyin maa ama yɛ ana. Apam State of the Nation Address ɔkɔkaeɛ no, ɔka kyerɛ Ghanafoɔ nyinaa sɛ dum sɔ no ɔmo asi ano kwan. John Jinapor bɛka kyerɛ Ghanafoɔ sɛ dum sɔ yɛsi ano kwan. Ɛnɛ deɛ yɛ dɛn na ɔsɛ ɛnɛ deɛ ɔba abɛgye d-levy ɛwɔ toɔ so? Ghanafoɔ yɛ tu mo fo ɛkasa kyerɛ mo sɛ monhwɛ yie na NDC aban na ɔmo ba no ɛdada na tete na Mahama na ɔba no no difference sɛ yɛ bia nim nkontompa aban na ada aban apo aban ɛna ɛba abɛtena ɔman yi so. Moantie ɛnɛ yɛbɛtua D levy, dumsɔ levy. Hey! Nyankopɔn hu NDC foɔ mobɔ paa. Apam, Nyankopɔn nka mo. Me ne Nyame toa so. Wo din bia a wofrɛ fi? Wei yɛ Ɔsompa Akwatia. Sompa Akwatia 5pm mo yɛnkɔ. Maame nhyira mo mo break mo papaapa me deɛ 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 mɛsrɛ atiefoɔ mo a mowɔ stores akɛseɛ wɔ Nkran pharmacies companies pure water factory mo a Mm, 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 mm. San brɛ bio na mede wo bɛwura mu. Wo din bia a wofrɛ fi? Ah, mpakyɛ wo ne Kimpozo na ɛkasa Techiman. Kimpozo yɛnkɔ. Yo, meda ase. Ma mbɔ aba so na mentia ne adwuma pa a wobɔ. Ma mentia MPP third vice ɛyɛ America City Chairman Buga Buga metia no. Ɛɛ na ma mentia ɛɛ Kufa Safo nso MP Martina Kɔsa. Ɛɛ ɛyɛ ɛɛ John Mama ne nipa a bɛbra wu sɛ ɔsom papa na ne tax deɛ anka yɛde bɔ ɔman mu anka ɛnyɛ bɔne sɛ anka ɛboa ma ɔman yɛ dɛ ɛfa apɔsra but ka ho sɛ naano deɛ wode yɛ obi obi COVID baeɛ a COVID bɛsɛɛ Ghana a yɛda alert mu firi yɛnom nsuo firi ɛda ho kyerɛ bɔ ɔman mu yɛde COVID tax baeɛ wobɛkasa tia yɛ E-levy na ɛsɛ yɛde bɛboa Ghana ɛno koraa ɛyɛ just 1% mobɛkasa tia yɛ but nnɛ dɛ mode wei tax ato petrol so wotɔ 1 1 litre bi a yɛto 1 cedi ɛne deɛ yɛn mba nso ntomprɔ yɛn bɔ yɛn nsɛm yɛ dɛ ɛma wo ɛkyɛ sɛ adanko daadaa deɛ no ayɛ wayɛ no rob Peter to pay Paul nti NDC deɛ sɛ ɔmo ama boa yɛ eyi awu ama mu ano mɛ dɛ ɔmo de maa yɛ nti n'ano sɛ Bawumia ndura Bawumia kasɛ yɛatɔ yɛ salary ɛde bi aka ho akɔtɔ bracket ho ata ɛyɛ nokura todo yɛn kasɛ sɛ ɔmo ama dada ɛma pa bi a nni hɔ a ɔyɛ dɛ ɔde bɛma yɛ. Meda ase Pozo ɛne wo deɛ ɛberɛ no ni afa wobaa no woabɔ ne tɛw ama yɛ. Wo din bia a wofrɛ fi? Afam, good morning. Good morning. Busiako. Yɛnkɔ. Bono Region. Kakra mɛtumi aka ne sɛ politics ɛyɛ metie paa nso ɛna sɛ nka yɛnka bi a na asɛ deɛ wɔ hɔ. Ne kakra mɛtumi aka ne sɛ wohu sɛ sɛdeɛ ataa ma mu wɔ party mmienu ɛkɔ so no. Obiara ba a ɔba abɛhwɛ sɛ ɔno ɔmbɛtena ama kɔm ndidi o ɔno ɔba no ɔmɛkiri promise sɛ ɔba a nneɛma sɛ ɔbɛyi afi hɔ ɛne ɛna na Ghanafoɔ esu wɔ ho na ɔba no ɔyi afi hɔ na ɔde fufuo aba fufuo na ɔde aba no ɛne na ɔde bɛdidi sɛ mo nim a saa deɛ na ɛyɛ mo nkwa nhwɛ adeɛ sɛ aban bi ba na sɛ ɔde ade bi ba ne ɛka sɛ ɔyi mfi hɔ ɔyi mfi hɔ sɛ ɔyi mfi hɔ na Ghana hwɛ so na ɔmo to aba tia na baabi a na baabi a yɛsu wɔ saa adeɛ no wɔ no hɔ na ɔmo nya advantage kɛseɛ paa wɔ mu wɔn sɛ papa ɛyɛ papa John Dramani Mahama ɔba no ɔka kyerɛ sɛ ɔba bɛyi nneɛma bi wɔ hɔ a nneɛma a Ghanafoɔ esu wɔ hɔ no ɔba bɛyi ne nyinaa afi hɔ no na nka wɔn ba bɛyi afi hɔ no kaa sɛ ɔsan de bi aba oyi fi hɔ no ɔhwɛ a ɔnyɛ bibiara sika biara wɔ hɔ ɛnni bio nti sɛ ɔde bibi ba 1 cedi 50 pesewas sɛ ɔbɛyɛ no wode tam for ɛɛ 4 years na ɔbɛtwa no ne sika kumaa ɔde adeɛ. Ɛnyɛ ne di o deɛ wɔn de bɛbɔ ɔman no ho bra. Ah, na afade na ɔsi ase na o yɛ ne nyinaa wɔn de bɛ bɔ amane bra yɛ bɛ sɛ yɛ bɛ di adi sanni mo mmienu nyinaa teɛ ɛne nyɛ bi na mo mmienu nyinaa teɛ sɛ mo nsɛn saa adeɛ mi ma sɛde saa adeɛ no wɔ wɔ ti mi deɛ mi fa ma gye ntom so mi di business a mɛyɛ na mɛyɛ mi hwɛ sɛ Nyankopɔn aboa na mi nya kakra to mi bɔtɔm na mi ne yɛ ne fa adi. Meda ase na watua wotoɔ fɛfɛɛfɛ. Wo na yɛde wo twa toɔ. Wo din bia a wofrɛ fi? Hello. Papa ne kasa no pa Nyame asomdwe nka ho. Ɛnka ho nso me nua. Ah, me nua me nua bɛma mɛbɔ ma so na adwuma som a mudi. Adwuma da Na ase. mɛsrɛ wo sɛ mo line no mefrɛ ɛyɛ den papaapa. Kafra. Yɛsrɛ mo yɛfrɛ mo momfa yɛ nyina line no so yɛsrɛ mo paa Yɛate yɛpakyɛw o. paa. Yɛate. Ɛ ma menkyia me MP ɛyɛ Ɔbatampa Aida Adwoa Asiduwa ɛwɔ Ayensuo ano ɛna mea me nua Abiola nso ɛkɔ conference organizer ɛwɔ Ɔkaekoi Central yɛfrɛ me Nana Amoako a mɛkasa fi Asubɔn ɛwɔ Ayensuo ano constituency. Me nua bɛrima moyɛ nsɛntwerɛfoɔ a mode moka mo asɛm mogyina mfimfini a moka mo asɛm ma ɔman Ghana na ɛtena kɔyɛ sɛ moba mo so nso a moka bi ama aban no na moka sɛ 1 cedi 1 cedi 1 cedi ɛyɛ pɛ nti mo bi anka ho sɛ 1 cedi ne bo nyɛ de ɛnto koko koraa. Me nua baa me nua bɛrima wotɔ 1 gallon a ɛyɛ 4 cedis difference na ɛda so o 1 gallon. Nipa ho sɛ sɛ wotɔ 10 gallons a, woka bom a ɛyɛ sɛn? Ɛnɛ aban no a ɔsɛ driverfoɔ de te wɔn lɔre fare so no, ɛnɛ watwa ne ho de 4 cedis ato 4 cedis 6 cedis ato 1 gallon so. Na ɛbɛn na driver no wato no watete ne lɔre fare so. Na driverfoɔ sɛ wɔn nsa bɛto so lɔre fare so bio because wɔn hu sɛ aban no de nkontompo ka ofuo afɔ wɔn ti kɔ de hyɛ wɔn anum. Na yɛwɔ adwuma ma aban no ɔno hyɛ hyɛ bɔ sɛ ɔba ma Ghanafoɔ abɛdi yie no. Ɛna ɛnɛ moayi yi levy 1% afiri hɔ na moakɔfa dumfa levy kakraka saa abɛto Ghanafoɔ so anaa? Sɛdeɛ ɛbɛma yɛsrɛ wɔn deɛ ɛdi kan deɛ ɔman Ghana ɛyɛ no wɔn deɛ ɔman no ɛredi agorɔ. Saa containers no anka wɔn pɛ awia no a wɔn antumi anwia no ɛna wɔn atwa ho tax ɛsɔ wɔ sika no ɛmu Ghanafoɔ afa mu. Ɛdi Ghanafoɔ yɛka kyerɛ mo sɛ Ghana mma mo nyɛ de bɛyɛ de ɔman Ghanafoɔ. Ɛno ne yɛn noa ne yɛn hu ne nnɛ yi. Yɛn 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 ne yɛpɛ. Yɛatɔ yɛn car TV, yɛatɔ yɛn black and white, yɛn car TV akɔtɔ black and white bi a, ɛno ɛho aba ɛna yɛretwa ne nnɛ no. Deɛ yɛn ara yɛnya yɛn sɛ mpa. Wɔn abu yɛn kom papapapa. Nam se wɔn de sini sini wɔn de sini sini. Deɛ yɛn na wɔn de ahyɛ mu no, wɔn fɛ kakra bɛka obiara. Kakra bɛka yɛn nyinaa ma mo nsɛkyɛ fo kan so mo mo bɛti bi awia paa wɔ Ghana ha. Na menka mo ho. Meda ase. Ɛno so ne yɛgyina na anɔpa yi kowa nkrataa mu nsɛm ne nsɛm hodoɔ a aba wɔ online portals no so no yɛde wo sie. Ɛdi ne nsesae triple A ma agya apia apam dada na mmom live secured berɛ a secure sanitary pad wɔsɔɔ yɛasene anɔpa yi na mekɔ so a na masan so makae wo sɛ ɛyɛ mmaa no agyapadeɛ ɛno nti yɛ a na wapɛ bi ama wɔn na nneɛma atumi akɔ yie. Wɔbu ne nsa a secure na ɛhia ma noɔ. Woyɛ bɛrima yi nso deɛ End Point Homeopathy Clinic ɛhɔ na ɔsɛ ɔde w'ani kyerɛ. Wɔn yɛ saa nom, brɛboɔ nom, afei dwonso kyɛm, awodeɛ mu nyinaa ɛka ho. Ɛnkena yɛ Shell signboard. Ɔbrempɔ yɛ kɔ. Wowie ne nyinaa a, kɔpɛ aduane papa di wɔ Agyea Special Local Foods. Nokorɛ. Ɛɛ, Agyea bɛma aduane papa adi. Na ɔse wo deɛ, baabi a wowɔ biara, wontumi mma mpo a, frɛ no na ɔmfa mmerɛ wo. 0246 359 921, 0246 359 921. Na afei wowie pɛ, woasie sika kakra no a wode bɛsi dan no, na wakɔ ɛkoɔ ba gyesi mprem o, na na akwadwo gyesi hɔ, na afei wakɔ akɔpɛ adansie ho nneɛma nyinaa papa no bi no, na wakɔ akɔpɛ bi na wode asi wo dan no, na biribiara atumi ayɛ fine. Meda ase. This is our own, let's cherish our own. Ghana Premier League is back again. I say this is our own, let's cherish our own. Division 1 League is back again. This is our own, let's cherish our own. Ghana Premier League is back again. This is our own, let's cherish our own. Women's Premier League is back again. Nti yɛde wɔdɔ ka ho a ɛbɛyɛ dɛ, anigye ka ho a ɛbɛyɛ dɛ, de yɛrehyɛ mu a ɛbɛyɛ dɛ, ɛbɛyɛ dɛ, ɛbɛyɛ yɛde wɔdɔ ka ho a ɛbɛyɛ dɛ, anigye ka ho a ɛbɛyɛ dɛ, de yɛrehyɛ mu a ɛbɛyɛ dɛ, ɛbɛyɛ dɛ, ɛbɛyɛ fɛ. Since the days of Baba Yara, we've been there. Ghana Premier League is back again. Since the days of Shamokwe, we've been there. Division 1 League is back again. Since the days of Ne baabiara no a ɛboa ma ɔbaa no ankasa no flow no ɛtumi ba kama wɔ aberɛ a ɛntrɛtrɛ, ɛmpepe, ɛmfamfa ho. Mepatwɔ, ɛyɛ Secure Sanitary Pad, ɛno na ɔbaa bia wohia. Wonim sɛ hyɛ mu 12, enti da no da nyina na ɛbɔ ho ban ɛde firi sɛ wo pad asane deɛ kaka ho ho. Enti hyɛ aseɛ no kɔpɛ bi tɔ sane sɛ nsuo no ahyɛ aseɛ yi a ɛgugu a, wonya bi a ɛbɛtumi adi wakagyina mu yie papaapa. Mepatwɔ, wonim sɛ metena ase anɔpa yi saa no a na sɛ nyɛ me nko ara na menam wɔ ɛ mewɔ Nana Safo Kantanka bɛrima ba yɛ wɔbɔ me kyi dɔm sa dɔm barima anya asɛm ketewa ma wɔno ɛna deɛ bɛwura mu amana ne nsɛm mu. Na mepatwa, anɔpa nneɛma nyina da atumi akɔ yie de ama wo na ɛne yɛ ntena kɔpem sɛ 8:30 bɛbɔ sɛ kan na afei yɛasɔre nkonnwa so ama Victory Charismatic Chapel no. Mepatwa, wɔn so de Awurade asɛm wɔ mu ohwam na ɛma nkwa ɛnso atumi di abrɛ woɔ. Mepatwa, ma memfa nto w'anim sɛ me din ɛne Akosua Agye Wakwadeɛ Boaten. Na ntɛntɛm so no, yɛnhyɛ aseɛ ɛmfa mfiri korɔbea Kumase Asante Kɔtɔkɔ. Mepatwa, wɔn maka kyɛ mfa ma wo a na wonim sɛ intelligence ahodoɔ bi a megada ɛne sɛ Nyame yɛ adom a, nkɔmmɔdie bi ahyɛ aseɛ yi a ɛkɔ soɔ between aberanteɛ yi a ne din ɛne Walid Fuseni ɛna afei korɔbea Kumase Asante Kɔtɔkɔ. Wɔn maka kye a sɛ ebire no agreement no finally ɛyɛ akɔ na wieyɛ sɛ aberanteɛ no, Nyame yɛ adom a, na season no wɔn nso bɛtumi asi n'akan ɛde ama korɔbea Kumase Asante Kɔtɔkɔ a mepatwa ne ne kakra yɛ firi wɔ ba. Na owura ne din no Salifu Ibrahim, wonim sɛ ɛnkane no wɔsi n'akan ɛde ma Techiman 11 Wonders a wɔno akoro yɛ a wasa abɔ ne bɔɔl ɛde ama the glorious Accra Hearts of Oak. Na wonim sɛ berɛ no wɔsi n'akan no na din adodoɔ no ade frɛ no ɛne Di Maria, san sɛ wɔgyina bɔɔl no mu no wɔbɔ no wɔtɛne tɛne no left and right a na ɛsɛ wɔgyimi sɛ yes, aberanteɛ no wɔnim bɔɔl ne bɔɔl. Na maame mfa nto wɔn anim sɛ wɔne nsɛmtwerɛfoɔ adi nkɔmmɔ ɛna wɔkyerɛ mu sɛ nokwasɛm paa ne sɛ mmerɛ bi a no wɔbɔ ne bɔɔl ɛde ma ɛyɛ the glorious Hearts of Oak no, wɔse wɔnya call bi ɛde firi the Black Stars of Ghana na wɔsɛ nka wɔtumi kɔsi no kan ɛnso tumi de ma wɔnom ɛma kyɛ sɛ unfortunately Hearts mpanyimfoɔ ɛnya akwanya ne di nkɔmmɔ kyerɛ m sɛ wɛ wɔn concentrate ɛwɔ Hearts wɔnom no ana nneɛma nyina daa ɛnso ntumi kɔ yie. Na wɔse firi saa da no bɛpem nnɛ, wɔanya call up biaa amfa mfiri the Black Stars of Ghana hɔnom a ɛno ne asɛm wɔpɛ so wɔka ɛma nsɛmtwerɛfoɔ yɛaso ate bie. Na me feel sɛ ebi a quality no bi a ɔmo hia no hɔ nom, ebi a na ebi ɔmo anya bi anaasɛ ebi a me fit for quality no bi a ɔmo pɛ no. Saa na me de me ho na nyɛ me nko ana Hearts fo amma nkɔ ana Hearts fo no, ɔmo na ɔmo communicate before, because national team ntumi, national ntumi mfrɛ wo sɛ ɔde wokɔ baabi na wo ntumi. Saa tɛm sɛ menya firi baa neɛ Richmond ayi ɛyɛ mmiɛnsa, ɛno ne yɛkɔ ayi kɔɛ ɛna mene baa neɛ mmienu yɛwura frɛ sɛ yɛdeɛ sei ne sɛ yɛnsie wopɛ sɛ league ne fa nkɔsia, nti yɛngyaa yɛmfa nkɔsia na yɛso yɛtia no so fam no ɔmo yɛ de ɛkasa ba sɛ akyiri sɛ afiri baa ne sɛ ɔkɔ Black Stars sɛ so nti ɛnyɛ no, it's not about sɛ yɛgyaa yɛ ne n'asefoɔ dɔ no. Woka saa deɛ ɛndɛ ɔnya. Abusua yi ɛyɛ aberanteɛ ne din ne Salifo Ibrahim Di Maria ɛna mepatɔ yɛte ne nka na ne korakora muo no ɛna waba abɛkyerɛ mu sɛ nokwasɛm pa ne sɛ wohwɛ mu a, national team call up no deɛ ayɛ no performance o, wɔseɛ no na yɛ no wɔde hwɛ nsɛkɔba no sɛ performance no nkɔ yie a, ɛnyɛ adeɛ a mpanyimfoɔ ɛbɛtumi afrɛ wo. National team nyɛ club team ɛna mi ɛna mi manager ne ebi a akɔ ɔkɔ sɛ bi a o Kɔtɔkɔ mewɔ player bi wɔ hɔ sei ne sei. National team nyɛ saa. National team yɛ mmɔden bɔ na ɛde frɛ wo national team. National team yɛn ka kyerɛ mi sɛ because national team no ɛyɛ ɔman no, ɔman na ɛpɛ sɛ ɔman no kɔ soro, nti yɛhwɛ best ne ɛde ebi nyɛ sɛ nyɛ oyɛ alatama ko bi ana ɛde afrɛ wo no. Yɛhwɛ best ne ɛde afrɛ kɔsɔ ɔman no, yɛn nyinaa yɛ dea, tax na obi atua bi ɔde ase, nti nyɛ no nyɛ wo sika, nyɛ mi sika, ɛyɛ ɔman no sika. Ntuntun ka kyerɛ mi sɛ me obi personal interest nti obi akɔ kansa ne yɛafrɛ no, ɔka saa deɛ a. Yɛn nyinaa yɛ tie Sompa. Yɛn nyinaa yɛ tie Sompa na kyɛ so ɔman no ɛnyɛ baakofoɔ nko a ɛna ne dea, ɛyɛ obia dea. Yɛakyɛ sɛ yɛn nyinaa bɛtumi abɔ bi ama no yie. Na mepakyɛ, owura ne din ɛne Eric Alagedede. Wonim sɛ mmerɛ bi atwa mu no na wɔyɛ team manager ɛde ma Nsuakyerɛman Football Club no. Na mepakyɛ, ɔno nso anya akɔnya kasa. Wonim sɛ last Sunday no game bi kɔ so between Basake Holy Stars ɛna afei Nations FC, ɛma game no ntumi ama na wieyɛ basabasa yɛ si wɔ mu a. Ɛwie akyire Nations FC wɔn yɛ sɛ bɔɔl no nyɛ adeɛ wɔn bɛtumi atoa soɔ na ɛno na owura Eric Alagedede wɔanya akwanya ne nsɛmtwerɛfoɔ akasa na ɔsɛ wɛ ɛwɔ sɛ Dr. Kwame Kyei wɔn manfoɔ tumi nya akwanya ne papa no tena aseɛ na wɔn ne no kasa sɛ sɛ kɔba no sɛ bɔɔl ɛkɔ so saa na wotwe wo de firim sɛ nyɛ adeɛ a game no wobɛbɔ bia mu a consequences a wo team no wobɛtumi anya. The Premier League regulations, every other Premier League club have copies. If you're a Premier League club CEO or you are an administrator of a Premier League club and you have not read through these regulations, then there is nothing that you are doing at your club because they should have known this that even though doctor says we should walk off the pitch, maybe, I am just saying maybe he had good intentions because, like I did say earlier on, he says he doesn't want anyone to lose his life in the name of three points. Did anyone walk up to him and say, Father, these are the consequences of this particular decision? I don't think so. Maybe he just thinks that if we walk off, what happens? Maybe maybe there could be a replay. The FA will look at it. Na ne korakora muo no na Eric Alagedede wɔba abɛtoa so akyerɛ mu sɛ Dr. Kwame Kyei wɔne no no paa deɛ anka nokwasɛm nie sɛ Premier League no wɔbɛkɔ so abɔ na wɔhwɛ sɛ young players no a wɔn ba no wɔbɛtumi de wɔn asi akan. One thing that the Premier League clubs have as an advantage, and if I were Dr. Kwame Kyei, with all these facilities, I would still play in the Premier League, but I'll focus my attention much more on running a business structure. From the beginning of the season, what I would do is to try and consolidate my gains by winning my home matches to stay in the league. Become a mid-table team. Don't be interested in winning the league because there is nothing to be excited about winning the league. So make sure you stay up there. But bring in a lot of younger players. And Wafa and the others have proven to us that 16, 17 year old boys can play. I have seen it at Nsoatreman, where we used to have about five, six of them starting in a league game. Abusua wei ayɛ owura ne din ne Eric Alageda Daniel te ne nka mmerɛ bi atwam wɔ no ɔyɛ team manager ɛde ma Nsoatreman Football Club no na mepatɔ yɛnkɔ the Black Stars of Ghana bobokuo no mu a wonim sɛ aberanteɛ ne din ne Jordan Ayew wɔn na ɛyɛ captain ɛde ma the Black Stars of Ghana na wɔn akora na wɔsɛ asena kan ɛde ma Leicester City wɔ aburokyima mu ɛna nkurɔfoɔ no na di nkɔmɔ wonim sɛ Leicester ɛsɛ no Wɔn ma resee potɔɔ yi a wɔn kɔ relegation. Ɛno na nsɛmtwerɛfoɔ nya akwanya ne di nkɔmmɔ kyerɛ m sɛ papa na ɛdeɛ bɛɛ pa na ɛbaa yɛ a wofiri Crystal Palace a ɛnɛ wokɔɔ Leicester a wode wɔn akɔ relegation. I need to go on holidays and realize like and see what's going to happen. Honestly, you can't, you can't, you can't. But I'm happy there and everything like that. I'm not too fast. I just want to play football and enjoy myself because obviously that's the only thing that makes me happy. Na kyerɛ sɛ wei ne kakra yi ɛfiri wɔ ba ɛwɔ aberanteɛ a ne din ne Jordan Ayew ɛna mepakyɛ yɛkyɛ yɛ no secure sanitary pad ɛyɛ secure sanitary pad yɛso ɔba deɛ ɛwɔ sɛ ɔtumi secure na nneɛma nyina da tumi kɔ yie de ma wo sɛ kɔba ne sɛ ɔbɛkɔ afikyire na wahemfie hɔ bɛsiesie hɔ rashes bi ama hɔ nneɛma bɛkɔ yie de ama ma after wo menses no ɛwɔ nom akɔ so atwa yopo de ama wo a mepakyɛ ma memfa nto w'anim sɛ ɛyɛ secure sanitary pad ɛno ɛna ɔbaa bi ahia sɛ wotumi secure ma nneɛma nyina da ɛnso tumi kɔ yie na bɔ mmɔden kɔ leading shops ahodoɔ mu wɔkɔ na bisa wɔn nsa bɛka bi supermarket ne nyina da yɛ tɔn bi wɔ hɔnom a ɛyɛ secure sanitary pad yɛakyɛ sɛ yɛbɔ ne dawuro ɛnso atumi de ama wo na yɛda yɛn ho kyɛw na yɛde amana ne nsɛm no atoa so ɛberɛ Nana Safo Kantanka bɛrima ba wɔn nso atumi abɔ mmɔden na amana ne nsɛm no wɔn nso atumi de awura mu. Sports. Wura Itali nti yɛn kwan anɔpɛ yɛn fa ama no ne nsɛm a yɛbɔabɔ ano kakra bi mfa ma atiefo wɔ show no so na afei Victory Charismatic Chapel nso ɛmɛtoa so na mmom ahomka hit patch anɔpɛ yi wɔn nso ɛtɔ akyi na ɛkɔ amana ne nkɔmfoɔ kuro so nsɛm no ɛnso ɛtumi aba na wonim sɛ ɛnora Europa Nations League no na te sɛ semi final game no ɛno nso ɛtumi ɛba so ɛnɛ na yɛ Portugal ɛnso wɔn yɛfrɛ sɛ Germany ɛna ne game no ɛno nso ɛtumi ɛde hyɛ so na game no kɔ na ɛstart yɛ na ɛna abɔ yɛfrɛ sɛ Florian Wirtz ɛnso nya first goal ɛnso de ma wɔn yɛfrɛ sɛ Germany ɛno akyi no Berɛ fɛn sɛ Francisco Conceição nso no ɛbɛtumi ɛbɛ store priority nso ɛde ma ɔmo ɛfɛn sɛ Portugal. Ɛno akyi no, Cristiano Ronaldo Alvaro dos Santos CR7 nso ɛtumi bɛnya the winning goal no nso ɛde ma ɛtumi ɛfɛn sɛ Portugal nso no. Nti wei aba bɛ the first time since 2000 now Portugal nso ɛhyɛ ɔmo ɛfɛn sɛ Germany nso so ɛwɔ mu. Na wei no nso deɛ ɛtɛn sɛ owurɛ ɛfɛn sɛ Sergio Conceição no ɛna ɔyɛ head coach no, ɛna ne ba ɛyɛ sɛ Francisco Conceição no, ɛno a ɔno nso atuma ba abɛhyɛ the first goal anaasɛ ɔno nso so bɛnya goal de tia ɔmo ɛfɛn sɛ Germany sɛ 2000 no, owurɛ ɛfɛn sɛ Sergio Conceição no ɛbɔ hat-trick ɛnso ɛde tia ɔmo ɛfɛn sɛ Germany. Ɛnɛ ne bɛ for after sɛ 25 years no, ne ba ɛfɛn sɛ Francisco Conceição no, wɔn nso aba abɛhyɛ goal ɛtia ɔmo ɛfɛn sɛ Germany no. Pɛɛ de mu sɛm ɛma gyinatiefoɔ ɛnso ɔwɔ dwuma nso. Na wei no, ɔmo ɛfɛn sɛ Portugal ɛsɛ ɔmo ɛfɛn sɛ Germany ɛwɔ German soil no, wei the first time since 1985 ɛnso ɔwɔ no. Ti na kɛsɛ wei no ɛnyɛ asɛm to akɔ akyɛ papa sɛ ɔmo ɛfɛn sɛ Portugal ɛto Germany ɛwɔ fa Germany man mu no akɔ akɔhyɛ no hɔ no ɛyɛ ana ɛdi. Wei nso so no aba abɛrɛ for the first time since 1985 a Portugal nso ɛtuma wɔ Germany amɔnten so ɔmo akɔ Germany no a na ɛsɛ ɛnyɛ asɛm to. Ɛnɛ game baako ɛnso ɛtuma aba so, ɔmo yɛ sɛ France sɛ France ɛnso ne Spain ɛnso ɛna ɛbɔ, na owura France ne Michael Oliver ɛnso na obɛgyina atɔ yɛn saa na saa game no pɛɛ de mu sɛm ɛnso ɛde ma gyinagyefo no. Wɔnim sɛ ɛno a game no kɔ so no, na kyerɛ sɛ Germany fans no ɛkyante "Messi, Messi, Messi, Messi", na wonim sɛ ogya wura Cristiano Ronaldo ayɛ di no ɔsɛ supporters mo nkam da mo nkam no. Na ɛno ɛna wode yɛntie nsɛm no a na kyerɛ sɛ fans no ɛnso chant na wɔn chante frɛ "Messi, Messi". Yɛntie kakra bi. Eti wei ɛyɛ nsɛm a na kyerɛ sɛ Germany supporters no na ɛno a na ɔmo chante ɛnso de tia boyfriend sɛ Cristiano Ronaldo ne sɛ ɔmo chante ɛfrɛ "Messi, Messi, Messi". Na so ne nyam no, ogyam ɛnso ɛbɛnya winning goal ɛnso de ma Portugal no. Pɛɛ de mu sɛm ɛma gyinatiefo na game ne bawe na wiɛ no, mpanimfoɔ pii ɛnso ɛrekasa. Na boyfriend sɛ Bernardo Silva, ɔno ɛyɛ Portugal ni, na okyɛm a owurɛ fɛn sɛ Zasco Vincent no a ɔnyina ogyina mu ɛto ɛyam ɛde ma game no, ɔkyɛm a owurɛ firi no na ɔpɔn pɔpɔpɔpɔ. Na goal a boyfriend sɛ Florian Wirtz ɛnso hyɛ no ne yɛ offside, na onim gye nta referee no ɛnso agye goal no. Definitely a tough game. We expected that because they have a lot of quality playing at home. We knew they were going to play with a lot of intensity, with a lot of energy like they always do. Today we played a good game. A lot of character, a lot of intensity as well from us. Going down 1-0 is not easy in the beginning of the first half, even if the goal is offside, even if the referee doesn't know the rules, but that's another question. But we were happy we were able to come back. Simpa Sports. Enti wɔyɛ nsɛm a na gye sɛ Bernardo Silva ɛnso aretu gya na pɛɛ mu sɛm ɛmɛ atiefoɔ ɛnso ɔhyɛ so na game nipa na wie na ɛna Jerome Agyene Boateng akyerɛ mu a na amanfoɔ sɛ boyfriend sɛ Antonio Rudiger no so kɔgye mu sɛ kan ɛde ma Germany a wobɛ sɛ game bakura wie no na wabɛyɛ talking point, na amanfoɔ di n'atam di n'atam na nyɛ ɛ ɛ wasa ɛna wo bɛte supporter ɛna wo wasa ɛna bɔɔl no wonim bɔ. Na ɛno ɛna Jerome Agyene Boateng ɛnso akyerɛ mu ɛno German fans no wei Rudiger wa ama bi ɔksan sɛ wɔayɛ surgery bɔɔl game no wɔntumi abɔ, nanso ne nyinaa mu no Germanfoɔ mo atumi alose ɛnso no. Nti mo a mo sɔrɔ a bɔɔl mo gyina atam so ne bɔɔl no bɔɔl no ɛnɛ yi mo sɛ wɔne German team no asɛ akyi hɔnom no tokuro ɛnso ɛda wɔn anapa ɛdum nsɛm ɛma gyinatiefoɔ. Na maame ka jɔ sɛ nɛ Cesc Fabregas ɛsɛ wɔbɛkɔ Inter anaasɛ wonkɔ, na Komofoɔ no ayere ne pampe sɛ wiitu ano nyada wɔn gya owura fɛn sɛ Cesc Fabregas ɛnso ɔmo nakɔ ne mmom nɛ de sisi ɛnso ɛbɛtumi asɛ owura fɛn sɛ Francesc Fabregas no, ɔno nso bɛtumi agya Como team hɔ no to akɔ akɔdwan Inter nso anapa ɛdum nsɛm ɛma ɛtiefo. Na onim sɛ nano bɛka kyerɛ sɛ owura fɛn sɛ Simone Inzaghi sɛ wɔne Inter Tuesday no, wɔne Inter to nkwanta wɔn apɛ ɔno agye sɛ contract no mutual agreement ɛnso atumi adwuma no yi owura mu ɛwɔ Al Ahly. Ɛna ɛno a unveiling no ɛnso ɛtumi kɔ so owura no agye sɛ wɔkɔ akɔ owura mu ɛnso wɔ Saudi Pro League no mu a wɔn nso ɛkɔ akɔyɛ ama Al Ahly bɔbɔ no ɛnso ɛtumi akɔ akɔ sɛ ɛno ɔpanin ɛnso ne nsa ɛsi pen ne paper so ne wɔde ha wa wa sign contract kama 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 ɛnso ɛde ama Al Ahly anɔpɛ ɛde mu sɛm ɛma gyinatiefoɔ ɛnso ɛwɔ so no so. Na wonim sɛ wei no Nyankopɔn yɛ adom a FIFA Club World Cup no ɛnso ɛretumi aba so, na deɛ teɛ ne sɛ wei no wo a wɔbɛgye no fa picture no to so ma me, wo a wobɛtumi agye no ɛsɛ badge wei ɛso so ɛna mpanimfoɔ akyire mu a wɔde ɛbɛbɔ na sɛ FIFA World Champions, aha, FIFA World Champions, ɛno ɛyɛ badge a mpanimfoɔ ɛnso bɛtumi ɛde ama ɛwɔ. Nti wei ɛne deɛ firi FIFA ɛnso ahyɛ de ba anɔpɛ de mu nsɛm ama gyinatiefoɔ. Amoka Heat Patch anɔpɛ yi wɔn sɔ yasene ɛna ɛde awogye mu nsɛm ɛbɛn mepatwɔ ɛsɛ wopɛ sika ɛna ɛyɛ wɔ de ɛkyerɛ fia na weekend yɛbɛdi ha Saturday ɔho ha weekend start Friday anwummerɛ na yɛde Saturday asɔ so na Sunday yɛayɛ kakra na Monday astart adwuma, na wobɛtumi ayɛ apɛ sika na te sɛ weekend yɛayɛ ntɔ yɛ amesrɛw. Woretu yare ase ahoahoyaw de afi wo so a, mesrɛ wo, nkwa heat patch na mekamfo de ama wo. Wo honam yaw no, ebetu ase da ma sɛ bia wobɛtumi apɛ sika na weekend yi yɛ enjoy kamakama. 0599820297 Ɛno akyi Secure Sanitary Pad nso anɔpa yi wɔn so yɛ asene na ɔbaa bosome no akwantu ebe secure nso de ama Secure Sanitary Pad na mekamfo nso de ama wo. Enti yɛfrɛ me Safo Kantanka Ransford ɛna ɛyɛ Facebook adwuma no nyinaa ɛna me nua panyin Ɔbempɔn nso ɛyɛ ne kama nti Sako Eh, yɛnkɔ na ade aka bia no aha nti no wiwie no na yɛnkɔ ha. Nti yɛsɔre so na afei Victory Charismatic Chapel, yes, Doctor Frank Osei, wɔn nso atumi de Awurade asɛm abrɛ yɛn. Wɔsɛ this is our own, let's cherish our own na Ghana Premier League no nsa nsɔre bio. This is our own, let's cherish our own. Ghana.